o nana Krobea I'm on fire kajagum na yetie o Pramuato abushafo yamamu nyina ha ebraso sa ensema hudu a yaboaboa no yatodi se Asem Beba Dabi kasebo yade ebeto manimo na ene ensema yade ebramo no de edimu akotene ebi ane sei yade ani abakire eye dansoman ewo eye enkra eba ekire sei ejabi atoho ama franam ama ekowi ase akwada ba ya bia wanya emfie no anwotwe wato nananom ewo nsie do ye fro ye de ne bechem ewo adanse oboase abompeni ne patamu na semo beto odwache se krachi bi wono ankasa aje ne kanchima onene ntie enkwa afinisem watopia fajan na kan bi ma posifo ene wababonte che sabre de no nsa atimi asokrachi ne mu Charles Kojofosu dudu na bonombrane Daddy Lumba ye nyina ye nim se wato nananom ewo nsie do na na chiri nsensem no akoya hanyan ese fraras ho niema ehanya asem getwa ena na kumasa quarter kwa asetena na asem bia pie mu asasem no yabekwa ahomaso ne ne nsentwe ne kwame aje ne mboaten Daddy Lumba ba akwa akudi nkobo ye fi ho ye de ne bechem ewo apoye mantamu eye ebuakwa north mensini kroponim awosoma fro ba etem secretary bi ni pabonfo bi akwoto ase ne so age ne kwa fini nsan yayaye kwa wiase aposifa keka won ho a watire bie weinum ni afofro ne yaboaboa no se Asem Beba Dabi kase boye de ba beto manim na mom tie na se nso Fami say ewiase de dom na bocho boy ne sante enuma Krobea dawroma eno maso yase na ensem yade ebramu perfect series bus no ewodwaso na abusuafo ofo me kanfo ade amamo se munya bi na mo de mankra no mo kenkan a ebebo mo papa ba bia wo de yetonwa bia wo de okwa bodin na to de wodin ane yebo eno anu no onsa ebeka bi ewo honom enkran dansoman first up obehu yan ena afe eyekumase aputuoja ye ben station honoma eno edanchen a ose ye mfantomanim some mock exams society terminal exams society midterm exams nso onom asati o no mo dia masku so ahodo no na nkwada no no mo dia so mo adwena hwe enti final exams no ene waye kede no okotwira onfa FIFA hakokoti MFA de birada ebia na open English language book anasa social studies science RME ena afe ebano computer emunso so a basic 7 ekwapem eye basic 9 no wonom ana se brede adwo matumu won sabeka bi e wonom honom eno edanchen a English language for basic 1 ekwapem junior high school 3 no ni nyina omo obi history of Ghana basic 1 ekwapem basic 6 won sabeka bi e wo ho RME eno so omo obi e wo honom ebano computer asem a eye KG de no eno so omo obi e wo honom creative arts nso omo obi e wo ho ena afi science ne maths nyina wonsa ebeka bi e wonom hodom bibia ni afre perfect series busufo e wasa ama we se soyi namunni enkita ho 0243299938 0243299938 and 0540755465 0540755465 465 Reku Royal Enterprise one de reku heba mesa bedwa so ye bonoma ne okrase ne ye duro no abusua pebino no mwai ene so sisi ye pan na mu sese tutu nko ade a bomoden se obepa bi anonom owa bi no no bi ebegina yie wo ba wo bu nsa na wo hunu amane wodura ye okrase ne ye duro no kwokwo tete wo sawede no ewo mojanima ode pebinom ebese ne nyase na wanyewa hoto pressure tete ananam yade siatika bia bedwa wo so se bia ma to asenti twetwe se ya wotena ese na wonnya nyina wode pedro ne binonom abitie we betie se na wankasa wode adanse beba na oba na bema wayemre ewo empem untumi madwuma wadwuma no enswani no pebinonom wankasa wo betie sibio na ya to apeti for ni chem e promise heba waye power na won sabeka bi posa heba apidank misie ba omna womrom sa pharmacy wo patase blockers wana Otec FM ha ya dindo so po ba bisa ja akodi council dodo bi apeno ubenya bi Time FM obuase waje bi awoton tachi my free FM ejo so ya wo government hospital nanim hona fedmans heba dane heba top amazing heba awotafo method story building mu aboru mu omemu ba bi ye tonu no biso krasini ne drone bi na so je ekononom ahomani ne dodo bi abo pano je eye 0244
470-067-0244-470-067 na Vitamilk ave eye anom de papa e wo dwaso e ba ye enfie polepole aduanu ne etireni ana Vitamilk egusua eso mo man Ghana paninom kwada nom no kwasam se nuane no na se mumma se be calcium wom omega 3 6 na ase Vitamilk mumma wonom no esiesie wedie na eboa wo pani na eboa kwada no we ne ai na hodo de ai na wo pe ye de yeso ya make drink aye we cafe ne kala bie nim eye natural kama de ye di yankase kokwa aye banana aye ye strawberry aye ni na bi wo ho etiesi gbowura mavie yi ba bia ye tomanom de no bisa Vitamilk na so gibi efafanum Yaframe Timboda hine nana kwasi wusu a cham minimini aba. Eno ba afia abuajewa. Ensamno eni. Asem Beba Dabi. Asamna nyaba na nyaba duru se adwudwa na wose adwudwa mu yano ane yade ebeka do obi kan asam wose nipa kasatie so antia Asem Beba Dabi eno na yaduru so no. Yamo hwini afia ni entre eye enkrama mu yaduru eye omobro no ba ko a omofro se eye dansoman. Na edwa kasie bi ewo honom eda madachi ya wamante asemode eja ato honom ama ekowi ase eye maame biba woya abaya wanya eye emfie no enwotwe eja na hye no ama wato ne nanom wonsia do ya na onom atre se wabra fire service for ekoduru honom no na eja no edi ewu kese pa ya tase na enya asem getua maame a asem ya yi atono no one santwefo abonkomo ena odi tudwa se nyame anim no kwasem nie asem no koba ne saa no se ne bane mu no de wo de ama eye aposifo ya aposifo eguso a omoye hwehwemu na onom kirem a na tase wa bra dansoma fire station fo wo mo koduru eye saa bia hormo no ene ye bebe ase donhwere nan achi na omuntime enumugya no ema ho ban ento omosan so to nsa ade frɛ omunuanom a omowo meamea dodo no a sɛ sabra ne de ato pentin de to pentin so a ene yesu frɛ na yanom ento omomra emebo onom na egya no omuntime enwa no enti okiremu a ene meamea maako bebe sɛ nwotwe ene omofrɛfrɛ ye ene omofrɛ ya efrɛ eye ministries asoye ni nyina eno adantia national headquarters nso onomo afrai madina fo omofrɛ wonom wagya fo onomo frɛ omo ene ne jana no ode pa o enya ani so tuom nyina omofrɛ wonom fire service fo omo honom ena afei eye Accra city nso wonom afrɛ wonom so omomra emeboa wonom edokra no entimi antentam enti eye enwumakua mienu bi a wonom so kra no omonse eye aban ase ya ekoba ne se yamfa ensuo eni dwuma anasa eye tankai bi eni dwuma omuni bitintima pa ewo eye enkran Metropolitan Assembly honom AMA womoso omotonsa ede frɛ wonom na omunyina eba ye no ansa na omutimi edumudwa no na onom kiremu a mprempren ya de egya no edumu anesa na okra baako na ahwere ne nkwa na okire se eyade bi a amanfo bi abobo eye enua dan bi ewo honom anasa shops bi ewo ho ama ene de egya ne tomu no anka brakra ntianmanu ya no omo kire se adegode apote ya ekofa asa agya hyehye ede ba ye no de omunya nhunu nti afei na mpanimfo adum na wi a omo ye nhwemu ede afa ho ye free ho na ye de ani akyeremu awo adanse aboase eye abompe empatemu awo asante mantem ha ye asem ana meken na ben na kakra ni ana ebeto odwasa krachi bi offense Sylvester Sowa wanya mfinsia no aduonu anso waje wonu akasa ne kanchima wane ne tie enkwa afri nsam edian yesaka ye Charlotte Obin na yade asototo fom no amane boy frumba etese sa ababa Charlotte Obin die dodo pade nim no biggest abna na wochemu a ne mpra so ye wane ne atie ene bonsam tawe wo sise ya no agem kumo ene nwusie echen kusi a wo se boma wo penwo na bre kwakan ya wo kyese sedi abrante ne de ne ho ato numbone so a wonom no be ha ne daache etu osre pa won pantoto mpene no no pese
wɔn mpratwe na wɔn twene wɔn kɔ wɔn anim na ɔdɔ no so paadeɛ ɛna krakye wɔnya saa enubɔne na wɔnom ɛno ana krakye antene da ɛne ɛde ne ntɔkwa saa nti amanobɔ kɔ akyɛ sɛ ada na wɔn kɔ ntɔkwa no na nwummerɛ bɛɛ no ndu emu ana ɔmafo kɔ hu sɛ ababai emu ɛda krakye dɛm a krakye no wato pia ɛde afa gyan na ɛba saa no ɔmafo eyi aposifo asutira ɛne aposifo so efiti wɔn hwehwɛmu ase a ebesi nei aposifo aba abɔnte de abeto dwa sɛ sabre deɛ aposifo akeka wɔn ho ama Sylvester Sowa otutu sɛ wɔn ankasa agye ne kanchima biggest abna ekra afri ne nsam no wɔn akyere na ehwehwɛmu mapa eti akɔsoro na bibia atimi atoto yie na DCOP Joseph Hammond nyaba wɔn ɛyɛ Asante South Regional Commander wɔn te kase abonkoma sei an wɔde ato yɛ nim. On the 19th November 2025 around 9:30 p.m. and I nyantie say obi abɔno girlfriend tu ni nyame betra eben oboase eba ne se sa no yɛkɔ afio akɔfa body no bi go to much and the police start investigations start yen hwim nti abrante ni so a odisa bɔne no yɛfɛ no Sylvester efiye wonya mfihie 24 dumire ni 9 na girl no so yɛfɛ no Charlotte Obin and so wonya 23 years nti eba ne sa no abrante di ne kan wura no dia akoniaba akɔhyɛ kumasi oha no asabo was no akɔhyɛ kumasi sa nti damincha de na amachi 2:30 am na yɛkɔtete no yɛkyi no kunkabaria na yɛde na tuna hwemu a yɛde no bɛkɔ akɔpi court ɔkyino odi tuo no so odi ku no yɛde na akɔ ama na akɔfa tuo no yɛde abanti tuo no so abɛdi police phone nsɛm nso wɔgye atum sɛ ampa ɔno na otutuo no kunga no Mienu de ɔde bɔɔl no pon ɛna baako si deɛ no naso ɔde bɔɔl yɛ according to boy no ɔsɛ yɛm sɛ ɔne ne nyankasakasa ɛnkyɛ sɛ na bifo baa ya na otutuo no a okunga no. DCOP Joseph Hammond nyaba ɔno ɛyɛ Asante South Regional Commander ana yɛte ne kyerɛ mu no. Afei yɛmfiri hɔ nomai na yɛfi ani ɛntwerɛ ɛnsɛm foforɔ mu ɔdemotoni kaseɛ baako yɛ ɔwɔ Ghana ɛma mu ɛne wagye din ewiase afa na nyinaa ne din paa yɛ a amanfoɔ de dim no ɛyɛ Dade Lumba na Charles Kodwofosu ɛna yɛfrɛ no papa yi ato nananom ɛwɔ nseɛ do na mobɛka yɛ ɔbɔnwom bi wɔsɛ meyere me ho kɔ me ho mu nipa nanso nipa wiase nipa wankae deɛ mayɛ na papa yi wo akiri no emu sansam no ane ɛse fraras ho niema enya asam keto akora ɛna dai ne nsam no bi akɔakɔpie mu ɛwɔ Kumasi High Court na de apie maba no abusuafoɔ ano ɔden Professor Kokoto Kwame agye ne mboaten dodo na afrɛ no Kwame Lumba fi sɛ Lumba nwom de ɔpepa ebinom so afrɛ no ɛyɛ Lumba ba wɔne wadi asɛm yɛkyi de ɛkɔ so pɔte pa no Kwame ne betimi aboyɛ nkyiremu Professor Kokoto Kwame agye ne mboaten Lumba ba nana nzu majo so anyado nana enkomo yotie bia mpa da badwantena so na emu nkyiremu ahodo de akoso nyina na ye de ebre etiefo eti Otec 1029 FM nana ebe se free se Dade Lumba etofom omu se ombeye amamrani amanye na wape no krabre na ansampo ana obedi na wohweda na betu dwa se Lumba ne yire pani a ye akosua se wa wode asambia akwa na High Court se court na enhwemma no na nasema na odi ko nyina ene se ono ene kunani a Lumba efirimuo wo mmeremu ne nkrata so no awade no ba ko ka ho a aye personal wuso na friend odo broni ni de obese court hwim se onye kunani na afi wono aba abaye kuna no na asama ko du court ama emu nsem se ya de enkrobo nyina bem firi se oyus na wansane si ohodo hu dewe aberon kuma enti ebra High Court atna asem so no no se wona eya dansefo obegina dakem na court etoto won ma no ti se wona etwe da awre e wo court no ni kan aye maame akoso ya se wodi asem ko na court na wona eba beyi ensem no ano aye Lumba na busia pani na se ko na abusia won o pa akoso busia pani ko fiusu ana afi second respondent no
and so a Presla also a year or the Bruni, one on an lumba tea bra, not lumba a few more. Na, and some of the acquire a power probably any kind. No Mubusa, set lumba one casa crown, or a gun and me, and now on your gun and if you say, I'm not just a one cat or the put court no, or chill more say. Bra another the lumba and free at your first as you front my team mono, no your gun any, no or Germany. Na court warrant tell me which mu ekobai na eba no say twe aba kakra be fusem pani so kire bantama se na wo kire asantema ase na de tie ni wo kire se o that lumba September ababo sume na to so dienu enkono e wa fi apem ahankono adusia enan 1964 na onwo nsuta asante nsuta ya mampo nsuta na omame any the amesa and not done from comfort Gemfi and papa answer Johnson Kojo Fosu. Therefore, 100 billion for Suno is free. Now, Chamoko school, I would drop in senior high school. Now, school more no say. Now, you'll be a Namijum to home. To know Tony Pa. Now, school more proud of what to be a friend Lumba Lumbe Kuriasi. What this said, Dino at Tony Hoso Lumba. Now, or say, a bra or school no. Afia pem ahanku adio 1980 mu ho ana obo asasafo dade anoma eko Germany abrochimemu na wo Germany abrochimemu ho no mekukuru ase ne sunsumpini okofa mu kakra ana de kohia akosua sewa ye ne wotwe dawe ana wo kire se afempinu ane enan ni mu 1004 ana ode ewo ana ode ware akosua sewa no se afia pem ahanku adio kunsia 1996 ana no nyumto dwumadie no ehya ase a ofi ase eto nwumo a na ochirem se lumba maame 2001 ofiri mu ya ene lumba saaba ne akosi ase wadu nyina okoya wonum ekoye esom de pe ne kwabre na fofi anto atabo di abamo ana Charles Kojefosu lumba pemu anankasa wono so ekofiri mu na okofiri mu no enkra na dia kosi ase wadi amakot no ene se ebra da lumba obefiri mu no na wasesa nkrata mu nyina tintim nkrata se oye Germany ni ewo mu se o no Ghana ha de nanso na o chese won nkrata mu de na oye German citizen enti o chese o he emra nsem bia ekoso na ensem bi ho no a o metimi gina Germany mra so na anya openom won saka eno nam so ma mranim ni a o ginam edima maame akosia sewa mradi minidi ani ora William Kusi obusa busia pani ko fu so be nyada kem se abula lumba afi mu no na ofro my beso ana busia pani ko fu so yese na oye Ghana ni eho ana lawyer William Kusi ade pim abusia pani se da bi won krata bo de na lumba onye Ghana ni nse abusia pani wonim bia eni na o ka kire abusia pani se abula lumba afi mu no na oye Germany ni enti na mo twe ho da wura ma ehon krata asem ya dansidi a chiefe lumba ye German ni nyina no wonum e de amakot no ama pie mu a wono so no otie adwamu woni ne mpanimfo otie asem so won ma hwa asem ni mu na eno achi no ana na ani no chi na omubusa sa omu ya wo ese lumba ene ye akosua sewa omu ya wa afo a emremu bibie di adase se won e ya wa afo na eno so na busia pani entimi ya no ye tinam so lawyer William Kusi ade adansidi edi kan enkrata wotintim a kire so ya wafo etoso nienu enfonyina hodo a ware maame akosi ase wa omutwaye ede ba court ho no na saafo nyo kise afi pinu ani nan mu o ametwa saafo yini Germany abutinemu eho ana na melanim ni onso gina media ma abusia pani kofuso any personal wusu aye odobroni nkase da bi saafo yini we de omu mu ni ba bia efrimfu swase esimfu tro wo ho nanso eba ye no PM mo tiedwemu amomu hwemfo yini no na William Kusi tie se emfonya nkoso de ba court wo da nanso na free Germany na eba nanam se abedu ntemunti no ana wani kan fan kire court no enti abedu die no so ba kire na ode kire court no aba se de o mo admit se exhibit ana evidence o betime na so de akasem enti no so ye ka se court no onum agye ato ho no mu a wo kire se o be hwehwe mu yie na ode aka wonum asem no ehon na sisi a ye ka se die obobroni so bi ani for de
emfunya hodo bi ba ye kire sampa ebe no bate ase no oware odobroni na eno ana mrani fom so twade age akosi ase wo de ase no ba ye kire se da bi emfunyi na ba ye no na enye emfunyi na lumba ene odobroni wade which is a program yes o mokoye and o mutwa san mfonyini no which is so do ani to na o dinu wani na o hwe mfonyini no a enya wade ase mfonyini no bubusa akosi ase wase na ase odobroni se mfonyini no aye bra lumba ene odobroni wade de a adi na ka ense odobroni nsa eho no mo enya no yibia enti san mfonyini nso court man je no so mo hwehwe mu se obegbo aguo ana se obegina so no maka asem se asem bi se why ani lumba yire bra lumba free mu eno nyame ya adomu a court no ahye se efiada ye di enu biya enne eye ukuada ye wada ifiada okwa akotena so na okotena so a na adansi die ene nia wona ba ye beka ye nyina di adansi fo ka ye nyina no o magina so ahwe Ghana mamara nso na ode ebu asem no enti obusa ya numba asem ba bekuma se high court no nana emu kire mu bio se tiefo tinye enti ye hwa mu se nyame ya adom a efiada ebe ya o ba sa court na se die akosi ase waka court no besuma ma no so ma no se hwan na yekuna wo mremu ne nkrata se mo kodan court no emu kire mu ye dia besom etiefo Kwame ye beda wase se ayiyo ne date ne de bibia asesa na asesa wo ayiyo ne date ne de na on pa committee so mo transfer de so abahene na ono na ye titinani edom na busia ko hye mo ye se nyame adma December peni ma bosome ne be to so edu miensa 13th December 2025 anon be ye ayi no na eno de committee nya ma monche so mesesa date no nanso ebusiafo de krata ba monche so se so mo ka se ayi betimi akoso 13th no a na mbobonyo so na nkyeremu ne atampo ebi mo de ba ye ne se edikai committee no akwa ye se autopsy no almost on kwada lumba o ma dia tum besi ne autopsy no results mai enti ba ne se no mo pro makoko ye yi no autopsy no lumba ma e wa abrochi bi transfer hwe saa da no obuso be ye no na bi transfer hwe wie afi adofo de jamfo bi mbe yi bo mi so beba cha so mo de klata akọ adwun ko ji leaf eba dinka o mutimi asa ne ma we yi da anse no be ye yi no a o ma ye enti abusuafo atinti bu klata do nsa hyase a wo se wo de ma committee no a kire mu se omo frɛ so mo ka so be saa ayi no da no a eye 13 no a emwa enti omo nsesa no to mo de omo wi atase kwa bia so omo mpini emma so 13 ko se nsema ho do bi obu share committee to mo ka so be enya memu na no na committee no so dia to dia say be say na officially date no ensesa enti akra anyimi se be sesa be gini ye say committee no busiafo be hia na breport ya omo be ye no omo manfo ho eno nya memu no die 13 no ana omodi aba nso busiafo so kyeremu a 13 no amwa wo mo to me gidi yesere bi ochichira abo aba no gya no chi no committee betna so na me sesese no onu ama no ase Professor Kokoto Kwame Ajeni Mboaten asembe kureni Kwame Ajeni Mboaten yedase ne wamane yebo ya ode abre yen aboajo wa papa tiase o kan se bi kire me se wo tiase ya hwe ho yie na wuwu a man can die at any time eno die na ho amase ensem no ye de asi abusafo ya mfase da piesie emfama jataba na na jata wono no obetra firi na chi chinchima firi mfruma ema ye timidi nseme ebremo ofa John Antwibosi akoye semufo pani na afi na kodwa apia oye na famudi de boy Kwame Ajeni Mboaten mote ne nka na afi eja sam wono so ye na famudi de boy o mo gentete abeza ntwefo kukudam Otec FM hanom obi aso yemu bi na nsem yetimi ede ebremo na de wade ko Facebook no kojomo wono na de ko Facebook e ma nsem hudu yetimi ede besom anuanom mienu na mote ye ne ya fami trimodahene nana kwasi wusu echam minimini aba enoba efia abuajewa akre ye babati ase oka se bichiremi o enam de ayesum ya medina so fatutrim da beboa so tiase bo bra yie hwu yie wo ma ho na toto achi melumba asem we yo ho kwasi hwe eto de bia metumi tena sia na mebusa me ho se na aden adi asem ni hwe senior professor ka say wo kire say yese na emma no onipa wu a onye madea dabi mimiti hei mi frebusuam yes sene madani atwa enye me madea dabi me yamabusua dea enti eyi ne ho ntotoye ne ho nhyehyeye no eni eyi include emma no
kuna wo mu a kuna fo abam enom ne ade ba hwe ase omo ya ma se kodwofusu sebe wonye nipa atoa wo se ne ase ni wachi nsensem no owura no na wonim nti wo prophesy wo ne nyoma wo to yemu na nyum bia na ye ya na mebusa se edie nko after all edie nko ye di wiase ko after all edie nko omunyai papa no no nko de din mesre no omunyai se nipa ba ko pa wawuo ye twene ha na ye twene ha we tumi ka sei na we tumi aka adey obi e kanede sabi wonye nipa bia keke o eya na ya me ya o ba hwe lumba die adefo a ewo kuro mu emfansu ade ntu won hofo na yesu ade o mo munsu ade kwasi hwe munsu ade a asem be famase munsu ade o mo se maja mape adefo ewo kuro mu maja mape adefo ewo kuro mu emfansu ade ene mema nso a mo aware na mo ne ma jai especially die yekoye krata ansensan ye wo mu no omunsu munsua die wo mu hwe se woni obi wade awade egu ose oba no de mensa breme ba yekosensan ade ne wo court nanso yankotwitwa court die ni mu se wuwu a obetumi akofa sa krata ne abeklemi se woda so ye kunani ne wo ware enti sa de we ni pensua nioma emfemfiri sa lumba asem we ya ni wachi asie ni mu kire se are ho me ka me ye die hard lumba fan ya da bia eye me ya se kwadofo so awuo na na chi adane sei sebe nkwada nkete brothers yi no obi ti social media so ensem phone nsem hunu no ono okeka sebe who bondog na nka wo ne hwan wone hwan akwa bia so be kan say ne ma wo be say aduasa ase hwan enti o problem de say enti wo ni bi enti na wuntumi ngodo ho enti me sani ade ne kono abusua no say abusua panyi say oba wo ware no oba wa anware no say nuaba omu nyina mrafom omu nka wo makoma ntonsuo nwunu mu na de sese wodwo no wonyo na wonyai se de ekosui mo ana musi mu ntuma gu fi saa wa abonten mu gumu nua na nim ase dodo eya me yawo eya me yawo kodwa chi asem we no ho esimitrim bia na eya me ya akosi na me bese me kabie but there say kase bo aye my manfo information ni ade a nso be ndey medamasi bebre medamasi adofo eno no wakra ye ko nanso na chi emu nsem pi ye twa ye ho aba na yato aso mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, Malaria Dronana. Anne, say an answer. Who be the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says a cool malaria morning, you know. I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa Plus Mixer, and what do you swabber? I was so immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support to immune system, no. Not Plus Smokes, no so, to malaria, no good. Malaria symptoms, at a say, a tipaye, a fear, one more tour, and 1 meranomsa. Achakura 4 days, not Pavi, and the Plasmox mixer, 1 mono, 2 malaria, and asakura. And yes, I diaku doctor. From 0542 778572 and 0542 807907. My dear Drunedi Pa Pavi, Plasmox, and Hepa Plus Nina. A pen for about or more manufo, and Quadaw in Fidu Nunca. Our pharmacist in her bar shop. FDA, I did in Cratway. Hey, Opani, Mashusha watch, sir. Perfect series books here. Oh, mammy, go to be mammy mano. Oh, Jajai. Abua wamo say what making kind kama. What cabrofo. Wow. Nankunta walk ready. A Jajai. Wonderful. Mr. Ghana for GIJ Perfect series. At 2 months, dear. Jai. No, dear, nim D4 and a chair woman Pia. Our crutch, nursery, any KG, books BAB, and our science. Creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, Nina. A free basic 1, equally basic 7.
6 English every basic 1 equasi junior high school na ba ne combine so a owoni nyina bi English nom ane maths nom me say books bia ni ho a perfect series any bi na GS ane naka enso am approval enti obata bia nkoto bi mane ba and na say we dey school bi kura betumi akotu akoton amani students o na eno kura dey what table no so say hwi wo mo sa set mock exams terminal exams and midterm exams at the mass school so a ehia wo mo a etufo nko aputu aja station ho a enkran danso man first up any omamu ba bia yetonto books bia for 0243 2999 and 0540 755 465 perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plus Mox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria na sekura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini. Menti ase me do. Tie. Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kura na ebe ye onwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomodin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me ma no mpa fie ha. She, wo ye Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband, and you also wo ye Hepa Plus wife. Na abba no Hepa Plus mixer. My dear drone di pa. Pavi Plus Mox. And na Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni mfie du mienu ka ho. Our pharmacist na heba so. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG edweden krato ya. Me dofo pa. Me pa ocho. By Grace Hospital. E won sem kakra bi bisawo. Da bay pa na opa ebrese. Ena de me nyare o nanso me ko hospital me ko ye check up me pese me hu se de me nipadua no akwa internal organs no esi ye adwuma me pese me hu na ho de se de tie me brebo me kidney eye wo sa cholesterol dodo ewo me mu me genotype say me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa say ye periodic medical checkup ye checkup na no na bibi sie ya ye hu ne ntam ye timi ye bibi fa ho by Grace Hospital e wo lab facility ai de hwehwemu ahoduo pii ye hwe wanim so be ba be ye hwehwemu se be ya wo be hunu wapomudin gina bre oni yen kasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Na hwan kra na ofre me sabria. Oh, hello. Good evening, Bra Kwame. Good evening. Before choye ton kwalendia. Chen. Uye de nya me number. Mo na mo fa esumasi enya amanfo numbers. Na mo frɛ won by heart. E wa bra obuo biara anim no. Oh, Bra Kwame. Wadwuma a woyɛ no, ne kokua mu asɛm bambɔ ɛwɔ ho. Ɛyɛ a wogye amanfo ho nsɛm edidi dwuma ɛwɔ wadwumedi a woyɛ mu. Ebi te sɛ wogye edin, ne number bia ote nia woyɛ no ebia emfa kwa emu. Sɛ wo company ɛyɛ kɛseɛ anaketo mpo a fa obuo ema afoforo kokua mu asɛm ho. Register with Data Protection Commission of Ghana EMRA na ama omo asɛm a wogye no ebenya bambɔ. Yebema onkyerɛkyerɛ a wodi bedi wadwuma. Call www.dataprotection.org.gh na register and now for 0256 310533. Kukuomu asem eye adia ehia na efa obia ho. Kai se kukuomu asem eye baakofo asem. Yeah. Yes, which cola? Bigo Cola, of course. Everybody take a seat, make you feel variety. Bigo, refreshing and exciting, yeah, we love Bigo. For the party, Agbonaya, Bigo Naya Pet, Bochie Mobanuaya, Bigo Nami Philly, Cola cocktail, Apunana coconut, lemon lime strawberry, tamarind grape orange, yeah, Bigo. Take a sip and feel it vibes, yo, yeah, Bigo. Big on taste and big on refreshment, yeah, Bigo. Take a sip and feel it vibes, yo, yeah, Bigo. Big on taste and big on refreshment, yeah, Bigo. Big on taste, refresh your vibes.
setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, Oti, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, Otec Asem Beba Dabi woha, Muko tie, Ifa piao. Adonu mugruhura, ayeye ne na asienkam. Ise nyuma obia ni nyuma, nyuma ne doso. Nanso, de odi amanipa no, eno na ɔyɛ ohweso edididi. Otec nyame ma won nyuma no enkoso. Opani a wo pie adwuma no enkoso. Nyinkyere enkoso. Abawo enkoso. Enkankan kwa maafie no wo adwuma. Wo mu nyina da. Otec 102.9 FM. Wo de nyo mo dia. Eni se ame no kasa no pɛ. Enkwa na wo de ama me wo de asɛm yɛ. Wo so wo dia sene ya metumi ate atɔ obrani ho hwe bi. Pataya kyɛde na ade akyɛ na ade asɔ bi. Bebi nso wo mo so. Na ni asɛm a ɛdini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan enwo no tutuo nso omo mpaaba omo da so busua ɛyɛ waduma apapa wo de ne kyensɛ be kan sɛ ayi ni na ase nkam bo wo mu nyinaa ho ban e bibia ye tia ehumɔborofo enyanka apapa wa yi bi Otec mo wonyi nkyerɛ ne duma ne ntumpɔn na omo so fa abotre ɔdɔ ensɛm a ya na omo tika ɛyɛ futu sɛm ayɛ ne ya ne ya ne kyerɛ sɛ omo gu anim ase nyɛ saa na omo tie omo ka sɛ adwuma na omo yɛ no emra wo mu obi anim ase ne mo yeyo kataye na ya na omo Otec 102.9 FM. Do hwiri kopum bra odu obi a bekɔ no odi baba betnasie a sɛ de be ya on be sisi na bibia to ye no awurade wa ho ɔden no tumi no ɛnhyɛ wo manya kokoduo ɛmfanya kopum bra wa obi woni mu nyamo adum ni amen amen aja nyame nhyira o amen me da obodi ase ona boy asida tosumienu akoma mu mpanyimfo ne wa bejafo de tosumiensa ankoma tiefo no se me da tiefo no nso ase okay me fa akonya yesu aka kira me nuanu a mo ba ne se ukwa awale abisa kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi ukwa awale bisa na ye nyinkyira o se wa misa nyame a na nyame anyi ankyerɛ sɛ ɔba we na yɛ wodia na sɛ wohwɛ ne tu ane ne nofo na nanim han na sɛ wodi akyire a Asem Beba Dabi enti wo mo hwɛ yie sɛ obi kɔ awale a ɔmmisa Nyankopɔn sɛ woni Nyankopɔn na sɛ busum na wosum a sɛ wokɔ awale a bisa obusum a wosum no na ɔnyi nkyerɛ wo sɛ ɔba na awokɔ kɔwale no no sɛ ni sɛ ɛyɛ ma fa ɛnyɛ ma wa na wagyae Abraham ka kyerɛ na koa ne sɛ onko hwehwɛ yere blɛ no ma ne ba Isaac no ɔbɔmpae na otumfo Nyankopɔn kyerɛ no ɔba pa a ɔsɛ ɔware ma Isaac na Isaac anya ayere pa ɔne ne tena good timi da radio ase yenso da ase akosi alare ɛde asɛm ɛne de waba na Krobea na bedwafo ɛne na tiefo nyinaa nim okay me sam na tete ne ne tentene sɛ me ne ɔba bi ɛna ahyɛɛ ɛna yinsan baeɛ oba no tu aba me dem ama ne me hwɛ ama no woi me to abadin no wie no na se gana mrem no kura nye 2 years eso ko school ko ya mami ya makula no ko school gane ba ya wo se akura ne nyema ba atimma ekɔ abusiafo ho no wa fa ne to ne twantoro ne papa mu busa ne se wo se akura ne nyewa ne ba ne de na wo no ne papa wai wo se onim ne papa no oson daya na onyema ya oye dai oson daya na onyema ya ono na ne papa akura ne Yesu Kristo second ya na sana ne papa mabusa no oni asama obaka ana ne papa mabusa ne se onka onpesa papa binka na omumua no wantimanka me so me hiama ba so me ba no ko school am se ja o chama o ni masamaka de beda onim kwabye mensa no kro ya san aka frame of phone so ka se me yire no o ni berefo sese ni brade ni brade sa no ka kire why na ne o yire twem na sisi ya ono
wo ma me mpna kokora no se wone wo yere twempna na onim o metime frɛ no wo phone to me ba na wo sa frɛ me se me to duru a yede fa wo ba brɛ no hwan kwa wi me ansa no na ma to duru no cha de koma no no de afa wa wo yere aja me ya me de awie na ma ba fie se ka wo mu minu no wo wo de wo kwa hɔ a wa ye o de awie wa ba kuma se wa ba kuropɔn wa fa wo sere o so kwa no wa to eme adura e de fa ba akoma no na me se minim hwe minim se na akɔ kamenko ami kama numa de Asem Beba Dabi no ma mi wi no afọ ba afoforo awa fa bebre na ya wo bisa o ka kire o se todua de fa oba abre na wo ya o kan de ne kire no wo bisa ne de o se o de kokɔ ne ge ho one no han na anyini nye ne ya nye message no ono anyini mpacha o yire wo mfie be sai mere o 35 years Asem Beba Dabi eno watete se one kodwo mensa mpacha na atwem mpacha wo de na ma wo gidi se ya mpa se wo yire ne kodwo se akura na to ho na ye wo me atede akwaso bia na obi anim phone number ya ma mo information enti ge no ka kire wo se akwara na wo wa wo ne nye wo se ye hwan ba ya bucha me wa fa ne ya madanche ne ya na ne papa ma wo me ya madanche fo o wo bucha nse akwara ne papa wa yi o so nim ba bia ne papa no o bucha nse na wo no ho ne nyame ya o so so daia sesen o so daia na o fa yefunu asem we there is over me ile jatabiribo jatabiribo Otec 1029Fm. Buena Yaw Asante Buena Wabra Bwemo Nyami Yenu Namampara Yenu Nasi Musubi Nakaya Minyami Beye Free Musuyimo Buena Yaw Asante Buena Otec 102.9FM. Wabra Bwemo Nyami Yenu Namampara Yenu Nasara Wabina Kaya Minyami Beye Frara Woyimo Buena Yaw Asante Buena Otec 102.9FM. Yenu Namampara Yenu Otec 102.9FM. Asem Beba Dabi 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 Otec 102.9 Okay, and now we Odoman Kume Nyame ayeye enka udin. And now we
oduma nkuma nyame enase enkamfo ene ntontom ene yedema udin kronkron no adofo ne adehye awiei yema yenho ahen yema yenho akwaba na yema yenho ye ahyiehia aha eye Otec 102.9 FM sunie ene eye wukuada ene ye bosomi etoso eduba akoi ne da etoso aduonu nsia emfimpinu ne aduonu nnumu ene yeda so yi ene awie ya sahia bio ne yede Asem Beba Dabi dwumadie na eba abesom dwumadie yi da biara da se ehia wa afidie yi so a yese yede suade yese yede kire yenho nso ade enu ntina awie ya yehia isa pepepe ene ye bewe no ene se wo bantentan ne so a yem platform social media platforms no ye wo so awie isa wo ba wadama eya hye wadama eya hye wo hye no eno beboa ama wunuanu mu anya adesuane ade kire dwumadie bi atie ebrekro na amuo no onum benya binso na wahwe afei wadwenkire bi a wo no awie wo de betum wo comment section ho ama yen ye beje na yakan no kama wa afidikasie so nso am obi ate ena wie wo de wadwenkire ba baabi a wo di free a wo de ba no eya afa ka ho bi na yenkan na afei wu follow ye na wo like ye eno beboa ma da biara da ebehia se no nso betumi anya akwanya na wa bewuramu bi na ye nyina yaka abomu asua de akere ye ho ade ene ye nuanom bi love radio fo am Spain yankopon hyira mo onye mo kese na ontutu mu anamo nso mfansie se da biara da yanimu hia ewa afidikasie yi so ene ye nuanom we United Kingdom mu nso GN radio fo yankopon hyira mo ene Patmark radio Abawa radio Amansan FM Brainy radio ena Sahara radio fo nyina no yankopon enya mo nso mo kese saa nso na Kings radio eni ni TV eno de wo Paris France buchiman ni mu ye wo yenuanom Denmark fo ya wodom nso monitor yen wodache ma radio so ene Sky FM ewo Columbus Ohio United States of America buchiman mu ena wie wonum nyina nso abo ade mu abiebiem ya adwumadie no etwago medin de Krobea nana Yaw Asante ena wiei ogie amanie awiei apesemakana nanie awiei Krobea jata mene wahia yama yenho ye ahyiehia ena information centers a moabo ade mu na mabiebie mu nyina no Nyankopon nya mo kese yeda mo asenso sem wafidie no eda Otec FM so na munso mutie yen na mo hwe yen ene mabedwafo wa ha oba ade achia me ewa ha eja kwame enso ewa ha sanso na engine room jataba ononso ewa ha ebrekro na amuo no kwadwomo ononso ediye ewuram se beya omanfo behwe yen no ahunu de ekọ ene de ebanyina oba de achia me akra na hote say Nyankopon adome ho ye pa na nso so adom no a ye de Nyankopon enenso ya san hia bio sa ye se besom sa pepepe da bia ye se ya adesua ne adekere ya enti ene ye besua de ne akere ho so ade yeah very good ya kwa me wo ho na me wo ho ene uko sa midweek no ne asan drum no no nso de mu nsam ne ye bebre se drum midweek se yi a ya na ensem a esisie no ya ne doso da bia metena se wa afidie so a meka kire nipa se nipa hwe ne ho yie sebe yesi baabi otomfo ehia no ya no obo papa kire se sei kwanketwa bi nipa tumi fa so gye nipa nkwa firi ne nsam kwan ketekete o asemfo asemtan tan bia ho nipa tumi gye nipa nkwa firi ne nsam yeah enti era na yeduru mu no eye bad era enipa edini nua bone a onwene ho nipa ekum ni nua a onwene ho enti asemfo tantan ya hunti hwe waso aponche waso kraman wokura nkokonom ne de keka ho adan ya wokokuni nua ubebusa na asem no se enti asem ye ya hunti a ayo no atwese kan
na watwe apaso na ni nua kon ho twa na nka na nu ya nya heya ene nkwada agina baabi ye bonzembo mpaye onze hereba ge ne so oye ne call papa bi wakobu akwada ba akose wo ye dede ne maame mra so a wadidi na tem ni nua ba ya wo se he wo na me pe wa wo na paso wonku no wakunu asem wenki ekuni pa ho very good enti enne onipa da sani ya na wa show hu ye kire se adwomone a aba ni patrimu no edoso enti enne nua yi nua ma se ye nkoku nua a onfa ho ono ankasa ne ye made mpo otumi tu ne nso no mu ade egu enam sikanti sikanibre abeda onipa afa mprempren enti ama nipa edi bone a onwene ho ena wie ye hia se ye besom na wo hwe asem a ye kan ho a se wokọ emoamoa ni kurom ho no mo a jata ono na ye hene na enam se na na jata de sebe ope bibia ria obofa akwa yemu a de ope no odi mirika di na kire na da no na na jata dai ebra ne twiro no so emoa ne befa no na saa abre no na twam enti oda hodin no kankan nani ena de aduane be ni medie na na jata adwendwene ne ho ekwa be na mefa so a menya aduane adie na na jata da ne be abidi na wei na opiesi abonten ena obehia abo aponche na aponche ayepo be nana na dai wankwa hayo ne osi na fami o me nana enti afekura na me toto mani na mahwede meyo osi nti adwen ben na nana wafa osi o me pese me bofa me fichire ha me ni eja kwasuo yehye ne so ho wa hu se ensu kesie ye da ya chi ho asuo wurawuro osi an me pese me fa wurawura no na me hwe bia anye hwe kura no menya aboa bi kakra bi kura no a mechene na ateme kom so aboa ponchi gina ho a obie na no a na na ne ya mekwa akojawo na wakwa hayo ohwe aboa ponchi o jata wantumi ansore ntem na baabi anko betumi akote enya namoawe emoa ni koja no na nanase wo kwa eja kwa asuo wurawura no ho no wakwa akote ho kakra aboa ponche se o kwa koja jata ama na kwa hayo afa muntie na na chechede anso twam na na konti hene ene wo yi kroche achianie ena na na yiko na woduru ho na aponche asam a wo ka kire na na jata no fa na sum ene wo se aponche sebe wunsuro hwe kra no wo de kata fiti wo de akwa akoto nwi wenya baabi ankotena ankonom se officer case bia ya fine case ni mfichire na wo kotena nom ene na chechede ye fast ene okogina baabi ene oto sign ene ode fra ponche ene o se aponche wo se de ozo na neja te ko asuo wurawuro ho eja kwa asuo ahye ne so na me se me kwa akoja no no akwa akopena duane a obedie o se abo aponche o se na nakonti achechede ye konti hene na wo sori yei anyanyambia wanya biawe o se na dabi o nanso da sebo a mekọ me banchifuo yi a eda ekira hai na wakọ akodidi afiri ho o se wunya bi nwe wo kwa akodwene na najata ho o se onyanko da ne oda ena o se tie kwa woni na najata ekono se wonyanam wo se wanyanam wo kai hunu na fasha wadwene mu se wonso yenam tie onipa da sani a wutie me fasha wadwene mu onyonko ene wonene nam wukuna ene wonene nam woyire ene wonene nam kwan bia wonam so onipa biara a wokan ho a wonene nam no se waanye nam amana ono beye nam amawo tie okan sa asem we kira abo aponche no abo aponche gina hodin no se onana nana jata ntumi nya sa meka no no se okay maka de ya kirewo aponche
se wo betie no wa asopam na wo betie a enye hwe na yei na akroma nam soro no se akroma ben me wo fam ha aponche woni na najata oso wo mo kopenam enti fawiem keke na ade ye monitoring na fama me afei aponche ni na najata titim wo makwa akote hwa na nya bi na nani abre kyerɛ sɛ ɛkɔm de nana busa aponche sɛ ye na menya aduani deɛ anhwɛ yi a mewuo ɔdwene wɔ no nso ho ɔse nana ɛneɛ wobɛyɛ dɛn ɔse ɛneɛ ɔnso yɛ nam ɛne ɔsɔ aponche mu wasunsuan no saa bere yi a meka sɛ yi aponche ayɛ ka ɛwɔ nana yam na yei na aboa no dimirika kɔ nana kyekyere wɔ sɛ ye nana yi woka yo akroma na ɛkɔbɔ yi deɛ woka kyerɛ aponche a wantie no sese yɛ a yɛka sɛ yi aponche ti ɛda roro nkyɛn hɔ ɛgya kɔ asuo na fuo na no ɛda hɔ onipa da sani ɛyɛ ayɛ ahwɛyie deɛ wo ne nam no sɛbesɛbe sɛ wɔbu nam a ɛyɛ afa ho adwen wo deɛ wowɔ adwen papa de ma no wɔ awadeɛ yi mu wowɔ adwen papa de ma no wɔ kuro yi mu wowɔ adwen papa de ma no wɔ adwuma ni mu wowɔ adwen papa de ma no mo nante a mo nam ni mu anka wodwene ne ho o ɛkɔm de no enka yɛ mmoa na wode boa no nanso wabu nam deɛ wabu nam no ɛyɛ ahwɛyie wɔ ne ho kyerɛ sɛ wanhwɛ yie a wɔbɛhwɛ wo awia Krobea masɛm ani ɔba de akyia me akra wonhwɛ Krobea asɛm ni o Monica sa da asiebru ye na nyame ase na ye nkyia ye tiefu nyina titiri ajaboache ma ezi woton paint woni amonu sabre mu tie ne den akra wasɛm a woka yi Krobea Asante kotokose se wo soma momone se onkoto namre na onfa ntonkwam na se wokɔ na se wanya nam ni bia wono so wo ye nam nti momone no so obetumi de no atonko obedu no betonkwanu ndi saa ena etie ewa abrabo mu aboa ponche de ono ane pe na asem ena ato no ono ane pe ni wuo ena wawuo efiri se oye no ho enhwehwɛ animu enipa bebre ewo wiase a omo papaye bi a omo ye no eye hwehwɛ animu papaye saa papaye we kura nyankopɔn kura nani nso efiri se wa wonim ekom de ani breba wa ankasa wonim se nana jata a woni nam wo no na aduane eye enam ena kom de no na okopa bie ena won so wo ye nam ena se wo se woni ne bekode a se ne na wa na opa o wa na waso a wo ho abia saa ena tie yemfanya adesua ewo ya brabo mu se wiase ayewei so oni obi enam na wo ye papa bi a ya na wa hweyie bio enya papa nyina ena ye efiri se wo aponche papa wo ye a wo ye die na nye papa ena na wo ye na nye papa ena na wo ye se na okoso seba jata ho se die ye minim se no person okoto suntudio minim we suntudio ato ena okoto no efiri se enka wanko ye we ya enka amam ndi yemfantu ye hofo ye nua ma no mo bebre maba wa de mebre etimi ye ne ye bi e kire mema na ni betie no na wache nawe na ni betie no na wache nawe efiri se be ma suma se kofre oba bra na akoye oba la bre no so ye oba na akọ na wanya oba na amfa ama se so ye oba obetimi de wabo na aduane so edi ama na ye kai wa no nom ne ma bi ama ne ma bi ne nam ne ma bi ho ama sa bre wa sori renchei eno wasuma ne se watwi atoso why dey watwi atoso simisibio watwi atoso saa ya pesi ya kasi obi atwi to anje se wato atade nyewe na dia masesa no Ozo omzo timi sasa no mo. Ye dia abefam. Sa hwe. Ye person say utwi banchi starch. Utwi banchi a no waso ne so no aka na starch. Na wo dey sabe na ka ki. Na wo dey agu nso no ahono ne sa. Na dey num. Na wato so tu twi so a. Bo say aye bawe ne tina say nie. Na no say na lose play na bai. Na lose play
train my yeah na ye start na de num tu be na tade na ye bare na to so na yi bi dedam sa na je se jai ni adwi akire no anansententan yeah ene ka ti wotwi so minim se na se mo friend say watwi ato so wode obetum pem wode obetum pem obewe no emra ne ba kan samna ya ombo no sa watwi ato so wow osemede obetum pem say wo no wa prepare eni sabe no obetwam na boboa no bia no atia si so me da se ebru ene mefe osena na ya Krobea Asante ye mo ha memfrɛ me awiai akra Krobea ye ne wahia ye ba abesom na ane abusua ni nyina mo hote sei nyankopon ya daroma ye hoden mefe ene ogoromensa ene osana na ya Krobea Asante awiai ma ye ma wa ha ene wo ba o ventures a abedwafo ni nyina wa ha na ye nyina ne abo adem akra ya Krobea Asante ye tiew ena ye sign so hwew enso ewo manso asio nyino ha yate Jack and was an Krobea and there was story now my the footio no very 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 interesting Yankopon koso enhira no onye okese wate ontutu oni wabedwafo nyina namo enso emfansi yedamo ase ebru akra Krobea koso ana koso destiny nie ene wadwuma pa onso woyo edema amagana mate ebru menso medamo ase ena wiei adofo ye ba besom na ene asemu ana ye ka se wanhwe ya sebe obi di adekuma bi na wode akwa akofa asem kese ene de aba beto so saa ade no bi enene ye ba be di honkomo kumase abontem nkwanta ehona ene ye ko mewo mewura ba bi ewo manim ha ewo afidie yi so oba want to say good odin de say mewura pacho me de maabna pacho abna na te he pacho me tie emena pacho emena good awura want to say nyame adumo ye frau say e fra makos akosia de akosia na insan fo nyina de nim ahensan out ahensan bonsu wineji ehon out ehon amete abena ma mensha sie mfiri wo so pacho di asem na ato wo pacho yeye anuanom miensa be ma na ye panyi ani se kwesi ade etwem na wotwobi awone sekan yakuna to atwene kwesi ade etwem yi na wotwe 16th November no obi awone sekan yakuna to atwene me pacho asem ni si we me pacho isi wa bontem nkwanta na wo temena me pacho enti wote asem ni sai chirechire mi mu me pacho mo ya nuanom miensa me pacho good chire mi mu simpacho kwesi ade etwem na wotwe se na midi kankan no me ko ba mi dru ye motre na ni mu ha na me sister me di nachi wa wo be busumi mienu ni na operation ti amoden hye ni ho ofre me se baabi a me obi a me nko agugu hospital no ate se me nwa panyin ko to adwa na me wona sekan ti ho na me dan na me kodru agugu no me nurse ni ntino se bi se bibi se sia wo wura ma me hu me hwete na nurses na ye na ana me de ni so hye na me wura me koy na se ne me nwa ne da ho no o hye singlet na muja ni pane de wo ne bo ti me koy no waje mu dada mbisa nurses no mo se wa ambedru ekwan so na wo wuye ena ubisem mpacho ai ena wo mo se eye den timpacho enche mo yenya ai ne se esi sa no de ebedi kan de akomo transa ti yekoye case no edi kan kwa askwa ana askwa for choice obi edi kan be case ana me so me hwe me sister enye ono a oso oba ye mami no na wo hye dem nti enye ono a te sa ko fe ya so mo so ka de same 10 train no mo se ne ye nko nyambo anopa ne ya ba be hu CID nti yekoye no CID ni ba no frɛ sister yote me bonkum sui nti oba no otwe mu se ono be 5 ye aduane ton ana me bra ne ba se otomo ni kosua na no nchi kosua ni wi no se ne okwa ase ho aba nti me bra ne kwa ase ho aba no oba no anu hu se wakoto a ne nante ne nya ne fe
ana obo pini ni to obo pini no boy bi din say mombo ame na abesku abo me sekan why o se boy ne de abesku why school abesku me patron so no se mombo ame na abesku abo me sekan to sister is waka try ni san konje ne funa nko onfre yen nanka se bi edin beko hospital and sister is okoye no ana abesku kroya se twa na sumba ni fani bunkum se enyo ne ba beji ne funa fun bia eni ne ho ti si id no office di enche ma yenya office sister yi hono no. Okay tubo wo nua no te abo ntem nkwanta mpacho kasa ne ne yemu di menwan de nanka ato nsu na wote na me ma me wie ne de wa abo ntem na me sister ya me kasa wa wo foforo no one ne ba 8 years na wo nti open for ne akra keto ano ana yes ni ono ne nkoka me sister nto no kwado ko ho no 1 year kra mai 1 year kra mpacho de bi okwa abo ntem kromo no me sister yinyim ya na eja be ma nkoka one ne wo fa ase ne ho no ne se de akowie ni tobo abesco no mate so ye hwan mpacho asem ni si ye nde atene se ebi ba fie be chiaye ana mo chwe se Thursday ya wo me bra ne se kan Thursday kwana asem mo court se wa betwitwa ekromofuo ni bi abesco no me pacho ai se o woni se kan Sunday no ne Thursday kwana o san kokko court se wa betwitwa ekromo aya abonte mu nkwanta wo no aba betwitwa boys ni bia na asem mo court ti de mate afa no ho ene no ena wote se die na obra no abesco no ode aye ni ntia e ma ne wo ne saa ti mi bisa boys no mu ni omudi agro ne se o mahu se bia cause omo se abesco no na o remand o se den to buy 1 month buy be o buy to kwa bi esi o montem obi aso ohun bi bisa na me se bia o ba ho omo se abesco no kwa wo yenu mienu nti o ba de omu nji ndi ono abesco ni free remand ba ye nche pacho de bi okudwitwa nkrofo se kan de ne koye no enche pacho de bi he okọ remand ba ye nche pacho de bi sana miti no free boys no nti asem de esi obi aka ne de mame bia ne fie ho ano se ohun se me bra no gina edan bia chi hwe emiemi ane phone so nti o memi ane phone no no de ma abra na ka no no nti o se wona boy bi beka che e beka asem bi gu me bra na so bo no de wante nti se na abesco no kra da nti boy ne ko frɛ abesco no e baaye nti o baaye no obo me bra ne din a so wasi ni terrace sei o ma ne ti so ano de ade no e wall almost said the end or the wall sister you do se me bra ne ba wo se kan mombo ame na abesco a wo me se kan na kasa ne ye mo ma no mo wo pote ne de o mo me ensa ne nyina adwane na nipa bi wo ho ka abesco ne me pa try so bi kwa no adobi ne konya ne baaye ana de phone o ka so nkwaje phone no abesco ne yesa no dem bra ne phone kodi wa sister kwaje twa na sum no sa brand ye no nso adwane cause ono sister ko se phone bi no ade chen so ama no kwasi dua bobe man se no de phone no e koma panyi bi okrom ho ono nso adwane bi enti omo koi se omo kwa akowia ne phone ana asa de en min chiremu sa because phone no nso na o ma anfa anwa na ne bag ni sika wo no ho no nso na o ma anje ti minim se bia ono no wanya ne ho trimu poda da bi ana se bia ono ne wasem da bi anka ni enya abesku na ne benya sa anchire se si abesku no we posi atumi ache no pa cho da bi efi sa asem ni si yente ne nka wadwane wo kuni pedwane pa cho wadwane obi o free remand ba ye nche ye no wasan be kuni pasa adwane ko pa cho ko ena sa ankrofo mienu e ka ne ho ne nso omo nso adwane pa cho omo nso adwane hey edie san semnie wo bi a wokoto na aduane adie wo bra na ye frɛ ne sɛn mpacho gebronya akwa na kwasibu ache mpacho wo ye adwuma okọ nkwanta ho ne di na meka se ho ne menti obi nti nkwanta ho bisa boys omo se blocks factory bi ana okoye adwuma na no kwese afidie kotwa ne nsa se bisa sana boys ni bi ka twem se blocks factory bi ana won kwanta ho ana no mkoye adwuma no ko prai se me se ho no ujai enya na damfo ne sa abesco no minjindi abaya brefidie ne ho kuse etesai ami adam wo de ne kwasibu ache
me kunu na me na tena kan na asma zenya 8 years. Bosumi ye twa mu yi na motenai mfie nwotwe. Anka February next year next year February na mo nya 8 onene wo ma menene wo baba ako enya one nete menene na ete ahinsan atonsu no tinya menene na ete na ba akum me wo foforo no na me ba bra wanim na kasa guwe mu me wo foforo na me ba ahinsan na beje na wo se sai mu ni nyansa na otu akwatana nkwanta ne nyina na menene na ete dan mu enti kwa me abesko ne de wonim no wa ahinsan a wo yetu training a wotimi wia phone so na maame agbaboso o ya de bia na maame na akwa yi no e no no na fra yin sa akotena kuro no so kwa me be bia wo bia fa wo bra wat no wadi mewu papa ye be ba me kwa ya ma ye so aka o mu ti mate oh papa me ni tu aka me sa be mo kra me ensa ne ba pay wesses e very remonya ko na oba so de blessing yako na me ba na me na wo so de JD adumunya ko eti ninya ba enye mo ye no na aka ma ne time aso na ne ma me bo ninya ma na so metena no mo ne ho ban se ke efie ke siasa no nko pemfo ntiment eti wo ko honom no na blocks dwuma na wo ye me kan betini sana machine ko twa ne saketo ano kakra tim no timi sinema kwam na ya me ko makwa ko sinema etimi so me minister eye pito adwuma wo ahinsan bonsom uni je ntina me nya da aje nko wasa timi to me hu si wo Friday na me ko no ba manda no pa me ne ba no ama ye chop money say week na akra no be ko school na ma be fi eti Fridays bia na me ko eti be ye me fan say week o de wuye ena man komenya time ahia dey ti Saturday the very last time na kasa ena me so won send ni adumuska ni week sika na osi ako e bo be ye 7 a me send no ti me na kasa around by 5 iti mo wana ni nya ba frame eso what say akwasi boache ya wono sekan ena me say akwasi boache de e wo so ye boy woni boys but Sunday man do no me na tira ko no obi nkoda ebi wo kwa mitimi ne nam na obi kura beso oye na ade kwa me kwa me tinya nipa ne se jai it ono de ntokwa de me ne tena ye de obi antimi ka so ne de abum akontokwa da ebi so no hu panyi kwa obu no etimi ni ma de kura kwa me akwasi betimi de aye na obetimi akwo no sekan ne enim se sekan ba ye ni postmortem ne hu se eya paso no de wura ne nipa dwam wona nsabonkum e won so na akoma ne wo e na owo be ne besi akoma na se esa tra akoma ne meka ne liver e na shem na wo twetwe ne soro ne fam na echi moja gu ne nipa dwam kwa me otini mo de wo de wotutu yi o wa ontumpie e shem na owo anu atwe ne soro kaka na etire ni kura no wo de wokom wokom na e kofom ne ase na echi moja ne gu no moja mo chimu fe data mi jano mi en postmortem obla papa nsa no wo ese kwa be awo be afa wo bla ase e se me ni ma se ma kwese no wo e be se me for understand say utimi wana de ku ne to chine be ma ya nkura me nsa ana na utimi mo de nsa de na we say se me ni be bu sia fo e ko kro so e ko chia me de kan ko tena champo lai e wona chi park no so say na kwa me abesko ne ma me feel it's an opano asa ne be kwa abusuan no makochia won kwanta no me won madam fu bis frame me eno wase me kata no tie nkoma ma me ne ye de edi ma me ne se bia ne ba ne wo wa echi nti wose won kofa ne niema mfirifie ne sika bi tie ko police se ma me kra me te say wo se senti na me ne ba ne ko suka ma me sai ada na ba ta ba de boni bia be ma ne police fa atwe na so no akwa akoyi no ine di free on e de ba fe ase na police for my ya west ma me de onye ye boni bia eti no onye ono so na ekumi kuru nti no ya ma omo mre no mo ne ma me endi nkomo na se na be ya ma me betimi de akra na ba
na te se che ne de ne ko nya na akra ne mpaboa pes miensa ekura no hwan mpaboa pes nipa no aku mekunu e fa no kwa me abesko na ote ayin se otu kotara nkwata no ne maame ababo so enya ho mekura ma bafie obeka kire wukunu akra ne stepfather e no se maame ne body betu ne nka na kanyansem aka me hwe se bad time de aka bebe fie nipa no wedi ne bone na kwa bebe busu akra ya akọ no enya asem papa bia ye de aka achọ bebe abere sa akra ne ma wa so na asem ni si ye hwan ni oma obere sa ne ba na di mi kunu ewu kwa mi abesko empaboa e di kosia ne de akoma no e na me so nya information tell ma boy se ne chen e wo kuru se ne ba fe ya si police station mo che maame no ese asem ni si no wo wo kunu no apafo no na wa ka kire ne maame ni se makum nipa enti ko fa me mpaboa bre me komo na one maame ndi so ka kire maame na maame ne ya we e so ne ni nkomo ko ntimi samba enkwanta o me fa boy ne niema wone dem enti me fa nse odwane a ne nioma a wodi dwane no maame ne be fa ye so de koma ne ga ketwa no ne maame nu na awo ketwa panyin de minim dada panyin de one na awo fa na ma adwo Asante to no kura de minim na ngna gadada ansa no ne boy ne betena eti panyin ne de na be 3 months o se boy ne na ne nche oda ketwa ne nche enti si that ni si ye ne sa ga no na minim no me se da nim to na se sai boy ne ntale ne koma no ene kampa bo no wode mu ne sika onya eno na maame ne be fa ya eche ndi ko police station enti maame ni se onim ba bia ni ba ne na won na police for no so momo ano no ntimi nya ba bia ba no ntimi onfa no ntimi nchi no nso mama ne mele kakra arofo ni ade hye enkomo a ye die nobody knows what transpired between Kwame Abesko eni Akwesi Buachi a or the war ne sa paso no eku no o de nice guy bi o me show emfonyini no na me de akere mo ebra ote ase hyeche no fa no to so mame se oba TV ne so a eja kwa me tena ha mame excuse kakra oba oh David owura no ni mfonyini no na nice guy na na wo Abesko se ne awutie na wo kwa wo fanboy we apaso ku no sa ye nipa fun ne di nsamfo ampa o nipa fun ne di nsamfo ampa o di atie for mo mehwa di ayakuni Akwesi Buachi dodo na friends rati oba omubehu ne pa rati no eno omudinim no ade wo ye gangster na wo pe ase atutura se terrorism jojo lie or was asu ne ban ni bi mu ana me kunu de me me fa na ho de ono wa ye boy so ane boys edi agbo onya o madamfo ni pa ba ko pa na ye na damfo fe no owura market ote atonsu old town timetima ka se me ni so me yes ni nyina ni pa mehu se otane nante ne sa boy ba o mo nim no nti ohu o ma wo chia wo mo okay eya kwame nana kire me krache na we free mo no Akwesi Buachi mfuni na wu amanfo friend rat kire me we tuntum nana me hu branche tuntum bi a na bobi wi kama na wa mimnya no sa na wa hyeche fufuo ayetro my my also na nsa ni fa na ode so kira no na mrantie hands free bi ehye na sumo sa tali fita abrantie kama pa na ni man so susu kakra na ne hwene nso ehye dan so pi sa ba ayala na abrantie kama na nchi nwi kama pa wa na tali fita wada so wa twesa mfonyini na ode da so Akwesi Buachi no okọ another way a mesel eno de akira o ya no black bi na o de eno atoso okoduru ayaresabia no enipa da sani okoduru ayaresabia no te se ohwe se ni oda ho ya nu awu
no awu we no awu o na nkwani ni mu na nkwani na for because why spy ai sana nurse for ai why spy nurse ni ka se kai why spy na je se we jemu no why spy enti on ayaresabia ho bed ne so no eno na media kire mo no ena baby a incident ni see no there is a video mun show video no emfanto so mfama me mun show video ne nto so mfama me there is a video mon fa video no ento so emfama me na oba we ye den pa cho ha ne ye ne maame ne be fa ne ma no ti maame ne sha atade blue a dia wo sha dark te wo space na wo te wo pa cho e di kantina no pa no nto boy nipa ne kan asmo ka se ehwese ya mpa se obeba kromu ho a ene se ampa be ye 2 to 3 mo ehu se wa ba wa be fa na obefa ne ma na nko ofa ka akọ se boys ni timi gina ne ma ye no enti hwan adamfo mi nua na waka ba bi no na adamfo pa ona timi chi maame ne ma ye o betina akoma be fita no pa 9 ne twen enti nioma na ekita ni ye maame ne ba ne nioma no abefa ama ne di dwame ne pa twan pa bo amiensa pe miensa machan pa empabo amiensa me pa twan e na de ebiem eno na ochie gu scan de yentimi na hye no de scan de de hu de na empabo amiensa sika no na ekọ ho no ana kwa hye de no yo sick boy ni mfi no ne yer panyini ba de ne yer panyini girl ya crash na chi de o sick girl ni ba na hye akra na de waku unu aba me ne yiri ni ni ba twan ena ketwa no so na sesa ne ma no ko ekohia boy ba ketwa ne de me nimu no yese fa ne ya wot kulomo okay enti video ya u shei sesei no in the video uhunu se maami bi ete ho mo hu za video no maami bi te ho na tena maami ne te ho no wahye dark tuntum ena wahye show your back nibi atade na ye show your back as a fa wachi kire no ebi na hye maami no ensatea ena waboni duku ena okuta bag na ekita maami no eye ne ba ne nioma enti maami ni nim se ne ba no edi sa wudi sem wei e wo saa abontem nkwanta ho onim ene oba be fa enioma ode koma akwada no na sebe ode adwane eno na enu nsu si ho a o si ho a eno nso mo hwe no eno nso no afei Killer Abesco ono nso monfa killer ntoso monfa killer nso ntoso hwan ne wo ho monfa killer nso ntoso na amanfo nso ehu killer na muwia na maye ade no di we to nchen ni ahwe killer ene die okun no se ne ete ono so she blue ono ko fra kwa me Abesco ne bae meba oba afidie no so sese ye ya nipa no a ono na sese ye ya ye ka sei wadwane no ono no so na ete ho ya odaso yi kwa me Abesco no ono nso eno no eya kwa me wagu kwa me fu ani mase wagu we won kaka Abesco ni nso te sai kire no na Abesco oti bia bi so a baby sinachi na ono so yetuntum saa na nyo na baby sa na enye mfu saa ayese media yi bia wa ase ho na wa shatale akukọ saa de na che bi da ne ko na nika no so yetuntum na woto na wode ne saba kwa kire na ne se na oni ye wo se sewu se ma di wu na wode ne saba kwa sine ni ase a wote saa bia no so ewura wo se ba bi affairs na mote no na munim saa Abesco yi dada ono da hensan ewura obi anim no munim ne se kwan ben so na amanfo de nim no kwan amanfo de
enim no say ono otwe onye adwuma ba de bia odidi obokro no ma ye che ne da ko police station e mama me ko otimi ji obi phone say asset to trust am won ne so say inside obi ene mu no to fry inside no na ko hand dan wo kro no so a ode ye dey e ko hu no won enti killer da eda nchen na de wakunu nso na hyeche no ya areho se ya kasei abesko no wadwane aduane wura na akwasi buache ekọ ne nchen no okoto aduane na waka asa meba na wo be frɛ no ka kyerɛ ne sɛ abesko awo ne sekan nti wo mwan no sɛ aduane wura ne nso wa ha awura abra wanim kakra ma me atea ate sɛ ya me adumo ya frɛ o sɛ pacho frɛ mamuna o ton de pacho mi ton mo ni indomie ni kosua emo indomie na kosua e wa abontem nkwanta ho me pacho ane sa da no de ni siye me wo ho na akwasi bae na o si wo to mo ni kosua na am si me ye obedient won twa me wi anu ma ye ne de ama no na o si wo kwase e ho abanti me wi a me face wo ba no abeji ti me wo ho about 30 minutes na me hu sa akwasi ba no ne nante anya me fe na me hia no na me sa akwasi aden o si kwa me abesko awon se kan enti ye mbo anu na wo na me kunu ti Roma so da ho na me friend sanana me sro blana rati se abesko awon se kan ye fa no ko hospital na o ka chem se ne fun wo abema ba ku bi ho ye fe no kwa me aboaje rati na eka saa se bi chewo ai abla wo nwuye no na o ka chem se ne fun wo kwa me aboaje o me nkonkoje ti me kwase o no mo e mema miensa ena no mo na hwan ne gina ho kwa me aboaje ena kwa me abesko ena kwa me smoke omu nyina kwa me smoke kwa me aboaje ena kwa me abesko se ni pa miensa na ne gina ho aha se me kwa na me se kwa me rati se ne fun wo ho me beje efra abesko na no a fun be na e me ho fun bi eni ha se che se una ya kela wo beje fun fa kwa se sen free akona nkwantafo ani mutiri madwen nti me manga san se kwa me usi fun ni wo ho dia matime ko ti me dani meni a me kwa meti masum taw why na bebo wasum kwa me abesko no dia wonu ku ni pay won na bebo wasum no patran to bo masum kwa me ma ya da bo masum am fa me jimi nko ti me ba adwuma baby am ton aduana na me frɛ me ko na me ka chense na fun na ratisi me nkoje no me ko ya mo miensa na wo na abesko asambo masum se me ko na fun bi ni ho no se na me nkonko e case me chi drop e free nkwanta to askwa me ko e no askwa fo se me mbra fe yase na me sa ba fe yase ti me gina police station ho a me pia na me kunu frem se rati ewu na wo mo anya no na police ni se ende be ya se boy no wo ho dia ye nkono mu nkochi no ye frɛ wo ka kyerɛ wo sɛ rati ewu no ɛno ɔmo se ne yɛte saa de a saa tam na wo fe yi ase no okay na me no mu ina na ye fa wo private car no na ye koe nti ye koe no ye kodu na ye sɛ boys ni sugu kromo bebrebe me papa bi wo ye fe ne tabi ɛno no no ye no se ogina police for car no na me ye sɛ me papa ni no se na dey na esiwa no se o makɔ boy no ho o mo koe no oni fie o mo bupu ne oni ho they say information ba say rati ni hello to voice ne so gada ye say ko mo kwa abesko ne so so mo kwa no mo anya no e na odwane ye na police for ne sa dia boys no mo gada no kwa akiro wo area mo ho a o benya no boys ni tina bonti mane bo 130 o mo anya boy no adan ascience wo adwane kokko kwa me no di na adwane se boy bi ka kire me say ono odi moto ba na e fe ko fisa mo wasu oba no no nim se bibi se na esi nkwanta nti oba no hu kwa mi smoke no e okwem na esa besko ni hyenwuram nti se ka bia mba no ama kwa mi na pia ba nti se ka ba ne boy na se dwane ko hyenwuranum obode ni saa na omudwane firi kromo no mkoye
nti abesko ni de ya hu omo gina kwa ho no omo peka omo peka akọ nti se me fan se boy ko someone no be chairman no so ba nkwanta no be hu se boys na bobo mpe wo no busa no mu chire no mu no na se boy no sa tu moto bai no no mu nyina bebia no mu jana so mafaka akọ what dear Cratch de kasa kire wansan wo me patro ane okay o ka kire o say de wo musa say de na wa ya abesko a owo me busa no say e de no de aye na wa wo no so anya no she obae no to ho she ni video o to ho she ni video because me o ka chem say o ko twini jo taba to ko to ho twini jo to ho ni video nti boy ne bae no boy ba ko no ye no se wo wa ba betina ha de a me ko frɛ kwa me abesko na ba to ko frɛ ne bae na boy ni to ho na nti o ti anse wa pre no ratin ti o peja ni tina na se ode fun ode apaso no ye den e wo no nti me boy ne ba no ni me di nkomo ansa na me kunu mu de ne ko ko ye pe pragia ni na no me mayire na tare na me ni ti ho na ye di nkomo na me ye na ye gina pragia na mo de no ko ye wa na e wa fo so mu nti me fa no ko agogo na mo de no ko agogo ti agogo ho na akra o mandru na o frɛ me kunu no peja ni tina me kunu busa ansa adai eno osu obewu na me kunti de bi nyabote na de ko hospital na boy na ka me kunu hu nso no akapele eno no so frɛ no se akapele mewu na akapele nti de bi nyabote na de ko hospital wungu ese stress wa no frimu mo ndu agogo satam na wuram no kwa satam na no kwa wo ai abesko no obeto waduane ni bi di be patro de bi wo ni wo beef bi dada wo ba patro de bi kura de min kasa no kura enti wo de wo ko ise nka wo ko jirat ne phone ono no ka chem se ne phone no boy ba ku be kwa me aboaje no me nko je me ko no mu ye me nsa no mu gina wo ti me frɛ kwa me ne sa wa mfim na me borua bebi o mu gina no na me se kwa me ratisi meje ne phone wo na abesko ni sa me fa me jimi fru nko na phone bi ani o mu ho yes I mean am ya kila na me beje phone enti sa wo check here adai omo bai se omo bewia boy no ene oni omo struggle ye nti omo war na paso no ana se beef bi na wo ho me hunu se omo won tokwa dada but na ratini nim se entokwa omo akon atwa mu de omo atwam ayetu atwa ene odi kwotena ase ho na boy no so ko friend bai odi apaso no be wo no no me de sa na me hunu because boy no kromo he free ono akola opanyi no ono obi a free. I mean the reason why it's na it's me basa. Mate. Adofo mebusa ma bna on na ye busuani sesese die pa de wo no mu akoma so ade na mabusa na yire ne nso sa asemwe na sebe ye kan o abesko yi hwese ne wo wutie yi onfa ne ntoso mame kwadwomo abesko awudi awui se ne wo wutie yi na ye kase o dipa fun ni patantan wi sebe wakunsa aboy wi ya oda ho ya se nkese se wo na wuwo oh se ye kan pa na nei no enam nu bone na boys ni num ni nti no wo hunu wu nipa kura na wa yete se ntatea e wo nani so na wo tama oba ye na wo hefa na no ode apaso na wo no ni nipa due me pacho ode wo ne busenu ene ne nsa se tokro se no me pacho ene ne bo ne bo straight se ai enti me kunu ro ne t-shirt na na je no nim se ne bo nko anti me kunu ro no de kata ne bo no so no mo de ne two prage m koe but o mo koe no mo ko hu se sa ne nsa ne se no e ka hu enti eno no krachi kura no yesi wo free remand ba ye nche o free remand no e ba ye nche ena hwew dia wasan akwaye enti mabusa abusua no na mabusa ayere no na mahwe se mprempren sa bre ya ye kasai ono mo akoma so ade pa no ene sei destiny mahu nyankopon hira why sa wonso ena wie wonso woso dia sinso no ai sa anso nete yehowa hu ye mobo
ayi Benedict Ade nyabotre enche Kofi ye ho adwuma why enche Kofi nti wo deliver abena eno say hey nana Ghana is getting scary esese moma yehwe yeho yie mo ama ya nhwe yeho yie a ensem wei no edin o Mrs Forsen eno say nana ya Krobea Asante asem o na senkanya asem a sebe enkasa asem wei ebisi enche ai yebehu aja ye ayinu mame na after no mehu sene me arafo se mu ma minimi nkomo edikan me wi a me ba bebusa ma abena eni akosua sa asem no a na me ka ho asem no me ba bebusa won but se de me kɔ ahoma ne so na me ne Sechedumase Rural Bank PLC emu mpanyimfo akɔbɔ enkomo a edikan say ya make say me wo akukuda miensa manager Ajoa Yegwa Moizongo second station managers or yenim ha and Mr. Komlakato ononso ewa ha na eja ku ahenkan ononso ewa ha empanyimfo miensa nyina efri Sechedumase Rural Bank PLC na da biara da yanimu hia ewa afidie so a ye ka de kyeremo sɛ sika Krobea yi afi apem ahankono aduowotwe me kyerɛ 1980 ɛna sɛ sika Krobea yi ɛba Ghana maimu a wɔnom ba ya a wɔba yi emfinhia aduanan num and still counting yente wɔn ho asɛmɔne kyerɛ sɛ ye ka bank ya ɔwɔ track record ewo omayimu a ontumi nka na wonyi Sechedumase Rural Bank PLC emfiri mu menye ye da kire se wo munim adwuma ebesika sem ho ntoto ya yemfa mfa wo no afikiri kire se wo somu kua no toto ba mu di hyeye ema wo nipa oni wo no mu di dwa no nsu nya ho mfa so mempanyimfo awia me mamo akwa abeburu me ogidi semu mpomu aden de Nyankopon adom. Good. Ya de Nyankopon yase. Na wiai manager mama mo akwa ba wiai. Som na ye introduction. Fa kire yen. Bie Sechedumase Rural Bank PLC. Bie mu ho ani. Fa kire me ne matiefu aye tie mu na wiai. Akra yeda ase. Ye chia obi biara. Enkankan ne yen customers. Echichiri bencheyefo nyina Sechedumase Rural Bank PLC. Sechedumase Rural Bank eba oman Ghana yimu sene na wusi kano yeba 1980 ye 45 good years eni yeba ya nso no ye bie branches bebre na ye products so bi ene ye products bebre ebi ni ordinary savings account a ordinary current account your corporate your savings your susu me bada achen fixed deposit and a money transfers intino me pese you mechechere products na mabubo so no say in case so obi peso obi account na won hunu be account kra o peso obi a Sechedumase Rural Bank your honomo bibi sika bia ne anase edwa bia ne sedie yesi ebie ho account si yakase ordinary current account ordinary current account no ana commercial account eno no ye biema ankrankra wo mo ebiebie enwuma no anase wan kasa wosemi bebie current account de amame ho ene wo corporate current account eno so ye adwumayefo and also so no ye were private and ye were public ne ye wa mom sika ni free controller anase abanimu eba no and a private no so ye ankrankra adwuma a wo mo ewo ho no mo bie enwuma no ye were savings account savings account no so no eno so no wo operate a wo di sika e to ho no mu ni nyina no interest
ebeka ho eno no enye so waye investment wo do sika no ebeto secheduma se rural bank plc no na sika no bi ebeka ho at the end of the month ene wo susu account susu no so no da ne da nyina no mobile bankers anase ye mama na anase mema no wo mo nenam afiefie mu anase wo mo nenam nnwuma mu a wo mo jeje sika no say ya wontimi ensori emfiri baabi a wo no mobile bankers na eboa ebejeje efiri hono mo a chese wo ho be ha wo wudwadie na wudie ni mu nso good ne wo me badaache no nso so no ye account bi a eboa ema awofo eho ha wo mo eno no me badaache no se akra no onyanya 18 years eno no ye bia maame no ubie na wode wo ba no aka ho enti no so akra no dabi no na so onya 18 years a wa handle account no ede amano enti no kakra bia ubenya bia no ubetime de atum ena se edrume bi nso so na se ahohiehia na se ahoche bi aba wo so a enam se wudin eka akra ne de ne ho enti no ubetime aba account ne mu no aba be yiska ye wo transfer bebre nso so wo honom se yen adofo no ma wo mo wo amanani omutime sendiska esi secheduma rural bank eno no ye friend Western Union eno no wutime wubi bi wo abrochira otime sendiska through secheduma Western Union ubetime ababa abegino secheduma rural bank ye wo mobile money transfer so no a eye telecommunications no ninyina so no ye transfer ninyina ebi nsoso ewo ho ene ye wo interbank nsoso no se bi aseme wo commercial bank na se me pesa me transfer misika no ebe rural bank secheduma rural bank eno akwanya ewo ho no anase se wo different rural bank ubetimi a transfer usika no nsoso no aba secheduma rural bank memfa ne se wo tukwan usevu wa secheduma rural bank na watu kwan no ekọ Accra na se in case se secheduma rural bank ebi ni Accra hono na secheduma rural bank yetimi send to any of the banks biana upenu obekono na usika tinene na edemo wabra yente kaprebia emfri so ye yi switch ene wo USSD eye Ghana Pay ena yawo star 992 so a ye di juma eno no se holiday anasa memenda ne kwasi adase yantimi amma bank so wantimi amma bank anasa bibinti wuko meeting ana waye hyewo baabi no wantimi amma banking hours na eno no say USSD anasa Ghana Pay eboa wo ema wutimi eyiska edituatua wo bills di opese ye diska etua bibia na secheduma rural bank ye wo ho say ye edi say dwumadi ye da se ayi ahenkan ma menhwa de be se wo hwe baabi a manager ede ye wurewure ya wa kyerɛkyerɛ products a metumi anya emfasode e wo ho e wo secheduma rural bank ho de amaye na ene me nso a mede me ho beto me nso mo ho so no se makwa ahohiahiam na me hia moa e moa bei okay meda oni wati fo ase e moa edikan a secheduma rural bank e offer to customers e loan me nim se obi a oni obi di dwuma bia edu baabi na se ho kyerɛ na wo expect m wa bi afri nipa one ne di dwuma ne ho na wantimi amwa wa ya na ya kakra enti no secheduma rural bank de ye so adwuma asene ye pagya adwuma se wo pese wo tre wa adwuma loans ye wo ho ma loans ne so o apply a ye no etna se eye ho hyehye enti ase ye adwuma acha ye be 2 weeks e wo se ye disburse loan ne ma na de kodi adwuma enche na ebia de ode kwa akoye no ate wani so ana se ebeduru okra na ebia eni mu biem se wo begi loan na kwa akoye enti ye loans no so ye forms a ye wo de ye de ma omo je omo salary fa control and accountant general ene ye wo de ye de ma omo nso a ebia ono ana ebie na dwuma na ne workers
otu omo kafa secheduma si rural bank we kan itimi gina so eba beje loan ni bi because ne salary efa secheduma si rural bank no eno so no se ono ane ne colleague workers no omo salary sefa honti no yenhia guarantor bia ebe ya de tintin bia ama no ene esanso social or funeral loans okay eno so no ebia impofrim wo ho na se odehye etwa na ni hwedan a oba secheduma si rural bank a ebetima boa wo e wo saa kwan ne so saa loan no enche akọ akira ya 1 week e wo se yetimi ene o yenhyehyɛ na ye disburse loans ne ma ene esanso microfinance eno ne ye loans a yemfa ne se adwadifo moye be num ana efimiensa ekosoro bia no mutimi ka mo hubom eba secheduma si rural bank ye ne motena se enhyehyɛ no ye de nyina beto manim mo a mo hwa na se bibia ne entiase ye adwuma na ye hwene a ye loans na mamo enti group loan no mo hia ene guarantor outside because mo ye group mo te mo ho ase amabenti no enya afeni ebeka se kope na Krobea onne obi a wo fie wo Otec ye hwehwe na nyesa na group loan okay mo amaba na obi a be guarantee ama ne yonko a one ne baaye enti eno nso enye loan na echekura because guarantors ne nye problem bia medase good eja kato ye heo ya kan na amanfo ye kan loans me nso bia nyame aboa me manya kakra bi eda ho ba me hu ba bia me mfa nwura o be ka de na akere me that's very brief for the question me chair and customers and chief so head office good kakra makande yes no investment packages so they say wo bibi kakra na se hwede Scano hojo for maybe the next year, the next 2 years, then who made they are quickly walk to any branch of ours. Area when your kama near war competitive rate so or dead rate yedmawa enu so da. Aside that, no, maybe boom kakra. Okay. Your fixed deposit and the second investment package is na fixed deposit ba. Your savings account so ahodo so internet say pede enye ready dey be ebe to fix deposit quickly na ebotuma akoya branch bia as I said earlier no na ye boy savings na mo savings is ye boy ma also na operate account na at least every month bia kakra bia benya no a wenwa beji no obaba bakawa account. Wow, thank you. Ayi we so na no na obi busa me say na Krobea enti wo se secheduma se for shares no ba ko ye 10 pesos ampa timu ma me na nipa ntiase ye wo shares no yeah but share Krobea 10 pesos na we dey mati o minimum na ye ton ye 100 cedis okay ti was kebia no ho dwede a in term na quickly walk to any branch also na in term na number of shares e betono ye boy mo onsa beka receipt na certificate time bia ye be ye AGM bia na ye be ye bibi oba for bank no bia no ye be ma notice a be SMS oba ba fondo ebotuma akoto aba ebotuma abesta ebotuma ye nyama bebre so far as ye shareholder ne de na mfaso be na menya wo so as a shareholder as a shareholder na make say time no person dia every year bia no ye run account ye tia dividend so na so ye shares no so ye ni cut off time they bia be ka da afinu be kwawie nti ye twado chire next year as and when be any time bia pede to shares bia just bra ye bejiwa wa to ni atona ma so kam any manager fa ye wura mu me aya ye be ba ye behu secheduma si rural bank PLC na maboa ye Akramedase. Mede Kenya Kasan Mekase wo 8 branches and ye wo 3 mobilization centers. Yeah. Ye head office wo Secheduma Rural Secheduma se. Okay. Ben Ejano. Okay. Yesa wo branch ba konso so wo hono Secheduma se hono na market hono na. Good. And ye wo Edra GPRTU edan ni mu nso. Ne wo Kenya ase kwabri Kenya ase yeah ye ne MS school ne na edi nhwanimu anaso ubisa obi asa wo pe abrosana se a station hono na obi a be kire akra opanyino akokra
obia bɛkyerɛw ɛne ɛwɔ angunaga nso so no yɛwɔ gyenefoɔ no mu anaasɛ angunaga market hɔ nom na angunaga dwom hɔ nom na meka sɛ na mekyea angunagafoɔ nyinaa good na yɛwɔ aboabo nso aboabo nso so no yɛwɔ yɛka ne sɛn post office no hɔ nom na akyiri hɔ nom na asoase kwantempɔn ne so no ɛhɔ a na yɛwɔ ɛne yɛwɔ club 600 ɛyɛ tafo yɛne mmɔfra tro school no ɛna ɛdi nhwɛ ne mu yɛwɔ bɔmpata adum hɛyaa kumase adum asɛm na meken yɛwɔ box fm akyiri hɔ nom na ɛne ɛwɔ moshi zongo a ɛyɛ me ankasa me branch yɛwɔ second station hɔ nom na nti no 8 branches si baby a wubeko bia na yɛbɛgye wo fɛ so ne agye wa ɛtu 3 mobilization centers no nso so no yɛwɔ anyinasu a ɛyɛ sɛ adwura sɛkyɛdumase municipal ɛne ɛwɔ kyekyerɛ afigyaa kwabre north ɛne ɛwɔ adigwan mampɔn municipal nti 3 mobilization centers a sɛkyɛdumase yɛwɔ mepɛ sɛ mefrɛ mo nkɔmmɔ no ɛhwam na mene mo ntoa so wɔ akyire hɔ ma yɛ numbers no ne yɛmfɛnsi yɛ numbers no ɛyɛ mmienu ɛno no ɛkɔ CEO na nkasa hɔ no mo Mr. Kwabena Afriye Michael ɛyɛ 050 168 27 37 050 168 27 37 another number no so yeah 050 161 79 24 050 161 79 24 Empany for me da mo ase eburo Yankopon hira mo pa adofo ne ade hye na wiei Sɛkyɛdumase Rural Bank PLC emumpanyimfo owura Kobla Akato wɔyɛ marketing manager ɛgya ku ahenkan ɔno nso yɛ marketing manager manager adwoa yɛ gwa Mozongo branch manager empanyimfo mi ensan ne ensa kan wɔn wa hai na wiei yakan wate de ayo de aka ye wanamo ne a wobetuo na wawura any branch bia of Sɛkyɛdumase Rural Bank PLC na yaboawo na wusika sɛmo a sɛbesɛbe ye ho ntotoye ne ho nhyehyeye entumi nyina yie no ye beboa wa ma agina yie ama hotaba wate enti numbers no 050 168 2737 and 050 161 7924 fresa numbers imu bia na woni the CEO Owura Kwabena Afriye one non kasa na enchiremu bia wuhia no onfama wo na beboa wo pa anuanom ne adofo mo ada me bro me twa me ho aba apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebe ye woni padua no mu no afie kura na ebe ye nwanwa mo eduro ye ma general well being ebusua pomodin ho hia me yie esne bibia Entime manom pefie ha. She, we Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband, and you also we Hepa Plus wife. Na abano Hepa Plus mixer. My dear ready pa. Pavi Plus Mox. And Hepa Plus nyina. A pin for about more manufo. And kwada woni mfie du mienu ka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG ejweden kraso ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode bebe sie me daa. Oh, me. Ada minim. Deɛ mede sie wɔ ane sɛ, makɔtɔ Daewoo 360 capsules. Ya ama nomo ama
kane sisi ana mentimi nyina me na so no ese metimi ya tie nyina free na okrai me ma Dawood 360 capsules empa me ho da ayem sisi mu adwuma na atumi se sabro so ma me na akoso ya wonim se ema eni mema nyina timi no bio na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment wo mo na ye se nansan ya na wo complain wa poso usisi eni ade yi ebi na me de twitwi ya utisi ye yo se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 360 capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we de twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies any chemical shops do na mu hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu bibia ni afre 0244886437 and 0201681717 FDA age adwadie nkratoyi yi atum obi benya wa na free yade ena apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos aye future life smart food bebo afei de aye abusuanchem fa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa wani a enya asichire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba wa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wunya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba omayimu encrine wani Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofoline alignment ena tema ubenya biato Evergreen supermarket fre 0246010150 0242878090 future life smart food about that ho ban me ma sisi me pao na me papa nso e usonu ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye de wo mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic anka be yensi yie pa ka me kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ni hye hene ebe kire asa kire ho dura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wota fro ho se yare ni stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ye detox etwi fifiri ni peduani mu ama wo ho to free se yemfa yade enko ho nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma bin dodo branch be na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be wo Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama wutimu enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free se owo mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojoda aban heye mi koho sisie we di oponko penentem de je wonu number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve
Adepa wura nie krom ha de wonkwa na woni ma adepa no piao unim entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa eye simple plus so wo pe phone accessories be to batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia so unya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus same kind se krom ha de woni ade pa hene no se me mwatira kwantam na me ho preme kumase ha de adehyeman ye ne Dr. Caesar ene di animhwe afei kejetia ye ne G2 edi animhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus eno ne papa wofa na se break kwesi sika ode money fra broche nyina ode fa seche dumasi rural bank e ho na me Western Union sika nyina efa seche dumasi rural bank wamuti bank in 1980 wamodwuma penti wamatre wamo nkwaba mu wamo anya branches maako enwotwe ena wamanya eye 3 mobilization centers ensoso aka eho jumadia banks edibia no seche dumasi rural bank wamodi mu akotene eyi na wamunwuma pa wamo eye no ebi enie wamugusu airton shells no na share bia ye 10 pesos wamo ye current account savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Womo Eyebi Ewo Womo Akache. Saudi Sikato Sechadumas Royal Bank, branch Bia, Ubetime Yino, Omo branch Bia. Oh, sir, and ye mesumi yabosi amedebetre Jumemu, na kwambe na mefoso amesabekebi. Omoma salary workers loan, public and private nina. Commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Wamama smart loans. Nano dia yadeba abaya juma efo a omoje omaketua efa controller and accountant general. Seche Dumasi Rural Bank meni ajo omohihye no ho pa. Ne me hu omochi akwan we. Omo headquarters no was Seche Dumasi. Omo ben edwa no. Edwa nso omo main station omo ben GP RTU Abrosa no. Kumasi Kenya se omo ne Methodist asafo no na edi nhwe animu. Anwraga Onion Market no omo ben no pepepe. Aboabo omo asonase kwa no so ho a. Post office no achipe. Tafo omo club 600 Dr. Amuzu Johnson omo bompata omo ben Boss FM ewo Edum Kumasi enyina so omo nursing training college no na edi enhwe animu Asante Mampon municipal adidwai omo ben health center no chechere afija kwa abre omo ben police station no enu ntisa ya frefra 05016827737 ana 05016179224 such Dumasi Rural Bank PLC, the bank with the vision. 1029 FM. Yeah. Yes, which cola? Bigo Cola, of course. Everybody take a sip, make you feel variety. Bigo, refreshing and exciting, yeah, we love it. For the party, Agbonaya, Bigo Naya, Boji Mobanuaya, Bigo Nami Philly. Cocktail, banana, coconut, lemon, lime, strawberry, tamarind, grape, orange, Bigo. Take a sip and feel it vibes, yo. Bigo. Big on taste and big on refreshment. Bigo. Take a sip and feel it vibes, yo. Bigo. Big on taste and big on refreshment. Bigo. Big on taste, refresh your vibes. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay, out of 40 this year, ya koya ya saba. Aha ya 102.9. Aha, eye Otec. Asem Beba Dabi, jumedie no, ena wasugusua, utie, ena wiei, hey live. Ena day kaisha denso, enkoma ye die, eye aboantemo nkwanta kisia esi ho ma krachi bia ono de kwame abesko wa hwe awurade nyankopon ne animu atwe apaso no no ankasa ne nyonko nipa akwasi boache aka rati ode awo no kuno na owie ye
ɔne na momofo a ɛka ne ho asa dwane ɛho nkɔmɔ ɛna yɛdie na ya no asa aka ya hyɛ ne nso bio sɛ yɛwɔ Francis Pra ɛwɔ Maryland United States of America mu ɔsena na ya Krobea Asante na awie me nso me hwɛ mo na John Dako ɛna ɔse akra awurade hu nipa mɔbɔ sɛ wa wo hwɛ nyame anim na onyonku nipa mogya nwunu fa ni mu te sɛ wa na wo bɛkɔ akɔwɔ na pasoa ku no de unsu be so didi o obuasi akapori so na se John Fashion wono nso ewa ono nso de aba abena o se justice for the family Nana Krobea we di ebesre posifo se ba bi asa abesko wi se wo ye ex convict na we kura de se remand ya de na ko remand de aba na wo pie ye ba ye nche ye no obetumi asan bedi service ankwase asem we no krache no adwempa pani ne trim enti esese posifo ma wonu mu ani bre na omo pekrache no eme che no Abigail Ajewa no se enewiase a ye dri akra Krobea nyankopon hu ye mobo ene Queen Rocklin ene o se makoma na wo hwa kwa we ya wo wanim tantantan na wo kɔwɔ krachi nanim kama wo kɔwɔ na paso kuna dai Nana Krobea wo dworo so na ho ofenti no akwa akokunu ya na nobody knows na nkomoi ye die no petuo enso namu ewo abontem nkwanta mo amani tua sebe se asemba yanimu a ye try our possible best se petuo ebewuram na ye hunu botaye penti kire se ababa wa rati no abesko ne wo na paso no obeka kire ne se abesko awo ma paso me phone ene me nuoma wo mo ho kona koje no no nso yakɔhwehwe ne sotro no owura na ntumi ankyerɛ adekode pa potinti a ama abesko ewo ne saa paso no wantumi ankyerɛ but onyame wo ho enti no onyame wo ho heba ode basa heba capsules nso aba no kyerɛ sɛ wunya basa heba capsules ibi na sɛ ononomo a nokre onipa da sɛ ni awutie me se wo sɛ eboa wo wa sebe wo yafunu yade ka ne ho a na fie gyadum sebe wa onsabuom ubu a obre pa wa woye bema na sebe wa ye mre wo mpaso udru mpaso apeto adabridwo eno na wo bo obi wo ho a ni koko pai na ne ho kyere no ni koko apai nti oni awoto mesrew se wunya basa heba capsules na se ononom basa heba capsules ya infections bia adokru bia no ebe ye free ho ama ho ato ebe ma asundua baufie ho na watumi atena se ewo asumdwie mu ya wo basa heba ointment ya no de wo ye oba tane a ya mebi mewo kire se sa sabra asram wo ba akoda pampers na rashes egu ne to ho ahohye esi akoda iso saa na sa hutoni wa wunya basa heba ointment na de srasra oba na eno ano no wo panyini sebe nka boni bi wo ho a fa basa heba ointment ni bi srasra wa motuam ebeyini nyina free ho se kaka je se wo nsa na ona amowere fa bi tare so ebeyi se wuni padua no ye adwumaden ti ya na wa bre ma yemfa bi ntwetwe basa heba ointment ebeyini nyina de amawo oba KNG Mr. Badani Heba Colinac PFA have made Freddie Mens any baby a ton no bia na basenwi utobi na uyusu a ebeboawo your number ye 0244 26 7725 0244 26 7725 we are the fearsome 3 eye Hepa Plus Pavi Plasmos ene ye kan akwanya no aba ma wo onuada sani eya ma onipadua na hoden hu hia wo eya adwene nipadua na hoden hu na wa anye ne saa ya de kuma bi na de wo kɔ entena hokora anyare ansa na wadwene nipadua na hoden ho enti da ne da mitufu wa afidie yi so sɛ ya ma Hepa Plus Pavi Plasmos no emew
what ya say nonom seninsu ya nonom ne topa ya memene ebeboa bo nipadua ne ho ahoden ne ho ban se wo ye obi a stroke ya de se wo fight stroke nonom hepa plus pavi plus moswate ebeboa wo se diabetes hypertension ana asrade adore wabro so onama na onipadua ne ba bi wo so obi wo honom ana tenka teko obi aye mrempem infection si ha obi battle typhoid yade a ejojo wo no ya adwene nipadua na ho den ho kane se wo ma well being no gine ya de aka nyina ayi bonus hepa plus pavi plasmos ene eboa wo sa akwan so na se adrei ba bia ye ton no bia wo kwa benya bia to ye woni nsuo wone topa ye se wo ye be ma kura nka metu fo se wonum wi a ye dikwadu atu akire wo ye oba nso anka wonum wi a ya wi atadwe atu akire na abeteme nkomo a medie na se ye number ni e wonti bibia se afre yen ye 0542 778572 and 059 1367898 and now we Osipes Enterprise wo Kumasi Kejetia Dubai inside na yewo Kejetia police station no ne nchen yewo ne nchen pe wo Kejetia ho Osipes Enterprise mesrao ye ka say wo perfume egu hu a wa utumi say yes perfume papa enegu hu say wo perfume brands ahodo a ye wo wiase nanso ye brands no eye papa ni nyina achi no ebo ne san yo bo ne da form o perfume brand bi te say Assad o Meklot o Polo o Club de Nuit any other perfume brands utumi say perfume ne gu ho a utwam a ni aka say da bre nipa so mesi abetwam yes o wachi mfrema no kasa de mawo eyabra Osipes Enterprise ni enyo heavy na wo slippers say ye ma ne mema de say ye Adidas, Nike, Gucci, Hermes, ana Versace brand bi ehia bia no bra ye nchen ye ya hei ade no nyina ye papa akire no ebo ne san da form enti atufu okra no yetuma atufu momra mo a mo slippers aton ma ne mema de mo perfumes aton no momra Osipes Enterprise na de ye papa ebo ne da form ne yemfa mamo your number ye 0249 238370 and 050 2520 ofresa huma we ya Osipes Enterprise for your beje so ya no be kasa ye be chiri nsemu nso de amaw na we 3p garlic mixture eno nso ye duro ye Piwak natural health for na akofa 3p omo na akofa de aba onipa da sania all the time ya who feel very weak e wo nipadua ni mu obi ohonom a obreo yawo nipadua ni namu nya asem ketoa make us say obi ho a o check ne blood pressure baby enam no enam ye tie o cholesterol wa check ya me aka kire o say wosoro we immune system no yesi em function ye wapone waposo nyina ya o ya to de bi kura na wa honhono onuada sanie se wunya 3p garlic mixture eduro yi bi na se wono nomo a wawie oba kolena ke ba dani heba Fredimens ene misty baby eton no bi a wodi ebie wa no kasa wo pe 3p na wunya 3p di bi a wawie for further inquiries freyen 0248 928824 and 020 100 0021 ofresa huma we ya awie ye beje so awie Volta Drill Limited ye wokumase ahodo da ban ho ne main office no wo besunyan tachiman ne doma nyina so wo nkrabata na wutie me Volta Drill Limited for yedwuma ye die anisi yetunsuo Volta Drill for ne betumi atunsuo amawa epebremu ensuo ho aye den no wo nsuo no kra de ebeba bro kire se onum wa nimdifo a sa wo kaso metunsuo mawa ye babe site hunu baabi pa esesi etunsuo no eno ye baako mienu ya sheda kram fidi afri amano ne de abaga na ha enti ye de bawo property ne so a ye bedwa buom ye bewura asase na yase
na ye dwabo kese na ebutu ho no na yakotwe nsukroje de ama wo yeah enti se opese ntubi wo fie ma wo wadwuma mu ana wo ye nsu adwuma wo de ye sache wotai ye ntu na nya de anu nsuo na eda ma volta drill for me ye sa wadwuma no emfa ma wo yeah wa man kwanche fo ni bi nso abetu na se problem aba frey ye blowing ye pump insulation ye pump servicing any other problems are obo ho ni wo nyina no ye besiesie ne kama de ama wo ye number ni hia je frey ye 0244 299520 and 0266 432210 unya fresa homa we ya Voltage Real Limited ye bedwabuo mu na ya twinsu kroje de ama wo and Dr. Dawood traditional Dr. Dawood opanyina wona woda Dawood aba hospital ano papa nyankopon hirawo papa no bodwuma and wo ye bema na se wo bema da fom bem wo ye bema no hwie nye yi a onue hweye na wawie ye na eba no bema de wiase brebebre ba ye bre enije krope ene hia ene se wo benya wodofo na wadwodwo ho adwamye de odi bedwamu nso ene dafom ya wo ye ne hwie nye yi onua akoma brefo pompi moja yi enso ade yi ntumi nsore obi a wote ase o se ho na mo akwa no ba bia wu bra Dr. Dawood wo Dawood Herbal Hospital papa no be mana peja ebe peja gina so na bodwuma kama e de ama wo oba wonso be men ye na famu de bia awo de awo wuntumi ngo yinu abai papa no be ye hwehwemu adekodie ntia wuntumi ngo wo de aduro be kan wo be wafa ho afa bibia enemu asikire yade etete mo emoja broso ha mo munhwe ye o na stroke na ebo mo nkaye no wo wanhwe ye anyaba miemfa wo mra wo de ye hepatitis B ana enemu yade bi no akote wawo mpane ko otwiko obrama nyina nkosi aga momfa ne mra osa na ha wo ba bi eda wo nipadua nimu obi de eda ne yem obi de eda ne boa no obi de eda na chi ni nyina no papa ne ye ho adwuma ena wo Johnson semunye o prostate no problem abam bra se fibroid yeyi na ba entna ho de Asem Beba bra Dawood Herbal Hospital papa ne mfa na duru nkan o si duama yaresa na ye jeso krapa edania enka ne na Metro FM ni wo no sa dan no amu ana papa ndi ne dwuma free ne number ye 0244 886437 0244 88 64 37 and 020 168 1717 unya fresa homa we ya wawie anuanom ne adofo sabre ya ye ka sei weda nimu ehye na Trillium Industries Ghana omadwene ye ho omo na akofa bigo soft drinks no ediaba yeah hwe weda ise ne aye wonam awiaso yi drobani wote wo ka mu yi wonam kwa so ko wafuo mu ana wo ye wadwuma yi adwuma bi a wo ye na nka wanya bigo cola na wanya bigo orange dia ye chill pa so hu team fifri na wo sepe wa de nkakrakra how about that o de waka se ne nke beluki bigo cola na ameka ho asem no wunya bi na se wonom a eye very rich in this yeah egu wanumu a ekoyo ena bigo orange nenso ote sa fruity punch no se wonum bigo orange a eye kama se enti na wie I'm urging you se onua baabi a wonam bi abowra baabi a ton drinks bia na kase wo pe bigo kase me pe bigo cola ana me pe bigo orange now there sipi bi na hwe ubenya pure joy na make ho asem no hwedwumadie bi nso na wudie wo to nsa fre ni padom se ya ye fro se ye enhyiamu nipa enhyiamudie ye yie bi na wo yo ba bi nipa ehia bia no momma bigo soft drinks emra ho na muntie ye wo bigo no ye wo ni cocktail ye wo ni apple ye wo ni coconut ye wo ni lemon lime and ye wo ni strawberry choose dia wo pe na emwa ye number e ye 0322 190877 0322 190877 testibi na bete de making
ase oba sese ye ya woti hoi ma bra dien pa ne da wakoma so ewo nua ewo ho eja me de me hwehwe nyina ne sese bi me nwa no onya akokọ wakuna to atwena fa ho di ka Ghana ban mo Ghana police esre mo wajankra endra ne ba no bisa dada so kodi birthday em se bro nya no hye ne bo dada so kodi birthday hu de on kan twa akra no anka mu nso ye mu ne yehunu kwame abesku na de se kebi na me nwa ne de na ye betu ya ma no de hwehwe nyina no no yere wo sese ye ya ye kasei dien pa ne dawo nso wakoma so pa sabri ya ye kasei ndama akoma no se Ghana police moa mo ma kwame abesku mfane hunde se kwame abesku e di boni ache so ma nche na kwasi wo hu a abesku be sa akoye sa the same thing na wo ye ko na wo se nkrofo ablabo obu anu okura future ni mo yan for seconds why na free ya na wo de bia wo te adwane ko ano na so wadwane mfiri bonu na mpesa Ghana police for na munya hint bi baabi a wadwane akwahye and then 3 days am krabi enta for ahensan ti emi se penyi no saka mo se penyi am hu am difference and o ka che me se ni nua penyi ne se we hu kwa am abesko wo Mansun area side ba sa saka ka no se penyi no o se ho no ye adwuma o ye galamse ni bi so hu kwa me abesko na wati boy bi moto so no de hanki abona efi ne hwene ne de ba na chia chichere ahye eche ntu nya obi a wonim na ndo hu na na ofre no ebi so ono na wonim se wa ye sa de we so obai na oye de obetse eno se mi hu no eno se mi hu na ni nwa ne busa ne se hu na mpa eno se a obi ene ne wa ahinsan he ya ne atonse de na minnimu no obi ohun mi okasa me ho de me ya akola se me hu na me hu no monsanfa abesko ni mfonyire no emfa ntoso bio ema etiefo ehu no se krachi we ya oda afidie isu yi wakum nipa adwane wo Facebook ne so abraso wo YouTube ne so abraso krachi ya oda so yi Osegana former football player bi pa obate we wedding kwase asebunti me money din kra nka nasem onzo osene pa ba we dia wedding kwase asem sa akwa ya woda afidie isu sesi ya se Facebook ada YouTube so na mo hwe ye friend Kwame Abesko wakum nipa ewo abontem nkwanta wadwane ya ye pe no tibesremo munti na mo nhyane so especially galamsey site no krachi we petrionam abontem kwanta sisi ya na ohuva around enenam miaye bi tie nioma bi na information sa yete ene se Kwame Abesko we otonwi enti ye chi ne kotu mu no de petrio tete na make yo ebetumi aboa posifo a mo ye mu hwehwe mu muntie na mo mfanye ye chi ni kokotu mu no ono ne squad eba ye no omo se ye se rati wei e na aba beton wi e won kwanta ho enti ye ne yete saade a obeku rati wei afi asase so because aka kire se onya wi ne ton no meton ni wi. That is the information unconfirmed. Yes. Enti aprosi fonso hwehwe mu ebetumi aboa mo na abonta mo nkwanta kra na nyanyam bia me busa o wi nom rate wo ho etesei patronam ho. We are still doing our investigations na yasre se nipa bi betumi ahye e de adisa besanse moni we ya moma mani nkosa area no posifo moma mani nkosa area no mumama ni nkosa area no mimi say yade ba ko a se mo organize soup ina ye mo gi say ya me kura mani je mi feel mamo next time no obey steady mumama ni nkosa area ho emfama me eni se show kwasi asempe de petrio ken se tumi kokoye no kura wi ton nti wakwa kuku enipa
ato nipa twene okay mema mabedwafo abam ewo saa nkomobo yi mu na wie meda fit homeopathic clinic for nso ase ena wie yi se wonom nso taa yachi emprempren ya ye ka sei enuro nketenketefo no yenie yen na yedi nuro nketenkete eye nipa ho adwuma se nipa yade yen na yakra mfidie free India man no mu di abagana ha ya eboa adasa ewo hwehwemu yemu yen na yenam physiotherapy acupuncture massage kwan so yebeyi yaw biara wo nipadua ne nammu afri ho ye detoxification ebro ya ba wo nipadua no no yebetwe ama nipadua na nyina hoden se stroke yade aka wato ho wuntini mu ne twetwe wa ye mrempam asikyire yade bi hawo ana wo nipadua mu yawo ya wanya ni ho hawo ana enam yade bi no akote a ahene ma kokoben Jomas Company 18 junction no ye ben no your number is 0244 583859 and 0275 969414 mesre abontam nkwanta emu mpanyimfo se onum nyina sa krache rati wei so na kwame abesko no omomfa nto na busuanim se nkomu hia no ewo nkwanta hokra bio omunsamwa enu eduemu mu aposifo ema aposifo nsa nya kwame abesko wi senti ne sei krache na koremand okọ ye baaye sebe eye nipa honkum sa ne omanioma ye ye bio isa kwa no ayete se eyi no emoja mpani trim huruye adwomone nko a ene woni trim na sebe wo de onam ho na wo de obetumi adidi na wada na wanya gas bi awe na wo de wo sebe oba akọkọ tomrom ya wote hai sei kusawate ya kwa ame nana mama nase na yenche atiefo mo bibie mo mutie na menchia oben fide dem no ho se o test me a oben mama menchia babia obia nana mama menchia abontam assemblyman okay menchia ne pa mani se woti babia assemblyman obia mama menchia no me nana yesi bia na ya na nokore kakra wo na pede na patuwa kan se eyampompa na me bisa wo se witon eyadwuma Ghana ha na se obi ton bibi na wo se makwa abanti obi abehye me ho ntimi kokunu na bia na kwame abesko ne rati wo asemfoforo bi wo dada senti sa paade a wontimi nyina we so enkotwe paso se 3D mi koku obi na se bi wo mpredua sa matan bi so wo a se bi ye matan boni da bia me wasa me kan me se na na we se wo ba ya de pa nipa twa okra no wahia no wo wache wo mo nyina so still na otentene wo be se obi hu se oba eye mea me ba no me ba ni o me na me ba no no wo wache wo mo hia okra no nyina oba wo be se otentene hu se ye oba no na so se oba ya de boni a o mo twa se o nyina no wo wache wo mo na so na wo san kotokoto o mpese be hu se ye oba hwe de oba tan waye empo se nka oba mpo na ye sa de wi a bi mpo agina busu empo achi na enko hwe me ba no na wo hwehwe ni wi a ansa na bibi wo ho a na woni na waka na wo de wo ye ikude asusa akora ne paboa se wo kwa wonko o boa na me na di boni nti dem yo ko na so ba o me ma me kora wo ho bibi sie ma mbeba ya ma me wo se no de na yire edinachi na yire de ne ba hye na chi ko mani kunu ba abayo obayo wonye den mami abayo wo se o me miensa pe be ba ko ba dem no ani ekono no nti se we kwa wari anka be ma wo begina se wo gya kunta gisi kwan no ona obi akukunu no nini aba anyem ono nko na tifie ma me atiti ni mo wirema sidan nti kwa me ko na kohwe no ko bo sita ho banka krama me oba na ni funu no mo de ba oba ta na de asem na obeka nti bi de me chia abonte mo se bele man pa man fa sa de we so ba bia kwa me abesko wo bia so wo ba bia wo bia no o mo hwe no fa me gogunti medi boni fa hu nisa o wonti medi boni fa hu nisa na me se wi ton krampo no wi ton eye Ghana ha ya adwuma na eye adwuma mayen hwe ebi adwuma o nana hwe ska bi de gie nye ska se sapo na ye ka de se gakoro no so ya adwuma na da he be chew ye be so mu no so e ho na obehu nka da he be so mu no ho na yasem no na kwa me woni se dana obobo po yeah because I was study yes oba be hu se rati na abetena ase ye ho no
guy baako ene ko ka wuye me ko fra Abesco aba yes ene wo ko frɛ Abesco no e bai yes no ada wo yes right no adwuna ma no so wonim sɛ ontimi mɛyɛ ne bɔne sana na wodwuna wo ɔfa ne tra na obu abɔ no nya no sɛ wonka wa wonwene ne senkyerɛ wo bia before sɛ na wode wobɛtwa pa so kɔwɔ right ni kra no won na ya aya no baba ya bi da won na gine ba bia yi aya senyi west da enti wei no obɛka kyerɛ sɛ me ko frɛ me master aba no wo sɛ ko ontema mi ne na ka bɛ sɔrɔ firi wo sɛ me ne right na nko me ko frɛ me master aba wo ba aba ya wo sɛ obɛtɔ mo kodi nti wo ko obɛtɔ mo no wo chi ko so nti nwe wo ko tena ba bi nti obi be ma wo ne sɛ wo tia me ko frɛ simasi aba sɔre na ko hwɛ me nana se ye mahu fo ma me due obi o ye hunu ye mani ma me due da ade o ni sɛ wo ye o be hunu onam sɛ wo so nti onko ye ko na wo na okopira nti da bia hu fo ma me wote wo so nti me ni right na ko be kan na na eya na wu nana se wasombo e wa brochira obetwa print kita ko na akɔgye ye bo mu tew ni e deport because sentisa ko sia che sen ebedi ahe abaya so me ye obi die ntitwen o me ne ma mentena ha yae o ti wi a beduru so aduane lai wo ho tenten ko de o twala to no o gidi se beduru so na wo de okɔ ekɔ nipa ga mienu pe na wo twen nanso enam se ho na wo nyane wo nti na wo kɔ ho no ne ma me na medwere ne ho oba tan no ten pa obɛka nsa abrebe ne ba bema ba ko a woda ma mu de oba me ne bɛka ne sɛ me huye mpa nka mama na nkɔtena ho saa na obɛka wo de opa bi sa bana de ma me ne bɛka no me huye kura nka mama na nkɔ ho na so me huye anka ni aduru nti asɛm ne ma wo abo ntame de madamfo no ene ma fa na damfo already so me sere no ba bia kwa me Abesco obia no yesere no ehia no ommoa ye ommoa posi ofa nyini di no omfa nyini di odi gini di a ya the next 4 years next year kwa besa to aba me aba ba campaign man jama no medase eja kwa me na moate na dwenkyere no na ye kan sebe se wokoto se bodam ni ojina edwam na odi asa wa wonfiri wabusua mu no obeka sa akwa we die ojoku ma yesre o bodam ni we onima sa o bodam ni we eni obemi asre sa onfiri wabusua mu ntia nya ofie nipa so ye ofie nipa enka abesu ya kan sebe owura no owo mamiensa ya kuma ketekete no wasai ono oba no 4 years emfie 9 enti se yai sa haw ni nyina no abaya yei e na abeto ne so eno ye baako maami ane mamiensa pe na mienu ye mma be ma wodamu a eba ya baako baabi a okotena ehonye esese be ma ka ne ho ono ne ma ne koi enti obe ma obebo ma ne ho ban no esi ono yakuno ohun se ne wi asete enti aposifo nso amahye modwuma ya ase monkoso a yehye munkuran na emom the general public ene ye besre monso monsan fa ni photo den to so se Kwame Abesco ya ye kana semi onie hwe odi emfa ne say rat ni ye bad boy ena we nso ye bad boy ye mfa ne sa assuming without admitting. Let's assume they are all bad boys. If I'm a bad boy and Jataba is a bad boy, it doesn't warrant to say Jataba mrami kume because he's a bad boy and I'm a bad boy. I don't know any media man kwa kukuno. What you say? Sienyansa. We a bad boy ya. Sienyansa na bad boy yeno. Emfasweni so. Eba ye sa we a bema Kwame Abesco. I don't want na abonta monkanta ho. Sa wo se wo ye bema wo ye killer. Tina abonta monkanta we. Na nke ye hwe sa no ne ehu se wo killer ye no awie peye. Ka wo ku ni wie ye no atena abonta monkanta ho. Na nka abonta boys nkwanta boys ne so ka nkomo chi akwa we anka be me den ka mehwe de nkombe ye. Na nka boys nso aba na nka ehu se bia wo mo de foam ana pillow bi de be mouse da so kakra
na dwodwo ho kakra katena ho unso wie ya no wadwane na wo ma ka ne ho no ene dane se boa makofa asem abeto mo ho so kire se krachi we ye nya ne che no ana ye che mo saa mienu ni mu bi kura no a mo nya asem mo kan bo makum nipa mo kan bo akum nipa enti de o wa paso okun na ankasa nde o nete ho do na kwati oti we ade ye hye nbotomi kura o hwa ase etuo se kan ne hye nbotom ho do munzumi ni ye na mo hwe ote ababi ase a wode na de sekan munzumi ni ye na mo hwe munzumi ni ye ambo hu se ne ete yade twim de yade chichiri wi no ebia na onim de yade chichiri wi o asa kwa bia ono odi nkwasi asem ena akwa bia ono wa hye from 2011 ena occord so no say wo na aso hye no o say a wo hye da be o say me start 1 year nie o say wo 1 year nie me start she 2011 I'm started say wo be hye 1 year ya be din samfo mon twemra ni mu na ye hwade de de hye no botom no Asem azimi ana we paper nyetio enti awura odie monka makoma ntomo yam. Let's trust the process, let's follow amanfo nso ehuni omo beboaye baabi a besko o hye bia do ye beto de sowere ate monka makoma ntomo yam ajare na so ho bogona na aha montra se munya botre yede nyame ase so ode wa beka yensa na ansa na mekojere na ase so enawiei no oba tampa enawiei awodadie mu nchia nkoma ye frau nana chumesi ampofoa na chumesi ampofoa United States of America mu ena owo nene maame wanya afeko ede aka onfie ho wa wankasa wase oba ene wade nyina Ernestina Champon ose ma odopa wate ene ye wawodai osire nyankopon nhira osire nyankopon na hoden osire nyankopon ne nkwahusan se oba pa entoso entutu anamonsi ne mwawo ewa akwani asa hoduo nyina mu. Happy birthday to you Nana Chumesi Ampofo. God bless you very much. Ena Jerinas munro miensa mode abano Jerinas Kalik edro na edro Jerinas Vikono de bia meka ohun se ne ya me yemensa no ebema watwro wine ye. That's right. Na winya Jerinas heba mixture no na wo de boyi fi ne brofri ni padua di mu a na chese wagina ene tumu nchene ma yentie bi yo na Krobea yada wase ne adwuma pa ne wabedwafo adwuma so amoye boa Asante man ne Ghana man nyina nyame wo hihira mo no mama hoden na de bia muntimi metena se ensom Ghana man na ewie de eba ne se di a eye Jerinas ye nipa miensa ye de abedwa so no ena ye bebo ho dawro ede kire ye nuanom ene ye maame ne ye papa mo se nipa betimi ato bianom no mapomudin SCP Esita na agina brane na da bia dwumadi a nyame de ahye wonsa no ubetimi akwakodi yi na de nkunimde ni sikaye da abafie enti edru se ya menyi wofide ni free ha tie ne kopɛ adori benom na ade a hawo no ntu na se kra enye aduru a esoso yare eso da bi yare ne aduru no ani nhia aha enti se wiai utimi a eye Jerinas yenupa miensa ene ade abadwa so awiai mi din chakese efi Dr. Jerry yasoye edema yetiefo ne ahwefo ya omo abefo ntentan fidie ne so na edikan ye ba Jerinas Kalik Meshano enho asem se nipa betimi atobi anom ye garlic no eye garlic nwanwaso a ye de herbs akeka bom ewo abefo kwan so na ye de ewo ato ase said ye obi a wadi mfie dumienu ekọ ne mpani mfie so no obetima anom anenom enya den ne bo no so ye moderate ya kyerese obi akwadwaman so a woto amana boro so a eye 30 cedis
doctor say odwene ne man ho ani mu nipa ho so obia o yare bia no ne nsa betima so ne ho so na watimi akoto aduro ni bi anom ama apomeden mapa atimi aye ne dia enti aduro yi ukọ ba bia yeton nuro na yetu nuro de se kumasi ya se ye chemical shop pharmacy shop herbal shop ahodo yeton nuro mu bia no o de bowula ho se opagerinas ye nupa ye de abedwa so no na wanum bi na so wahwede aduro no ebeye wo empanyin se bia wakodwa baako o so okoni premu so ukọ na ukonoma ena behu se ampa ai chese ye waduro na ye wa aduro ha ti awiai utie me na wo hweme a kopa jerinas ye nupa miensa ye de abedwa so no ye jerinas eba mesha jerinas viko mesha jerinas heba mesha enuwe ene nyame adom nyame aso Dr. Daya ye de abedwa so se ye boa ama nipa pom den asipi asita ebia awiai utie me o maame yare da ho o papa bi yare da ho o dofu bi yare da ho se wo ye okunu wo yere wo de ka kire no garlic no obia se wo da aduro bia wonum bia so no obetime anom aka ho ama na yeye se bia wo akọ hospital wonum pressure aduro ya no onuma obetime anom aka ho se bia obi a wo diabetes ni nyina eye aduro eye immune booster immune system no emu adwuma ya ema umoja no moja ni timi dia fusane ema chese ekoba ma moja bibia de daye edema afi susu untiri no emu asisi na utimi se ehwo no ma na wonsa no aye titiriti ase na ma dududu wa hwa beka se bibiri se wakotie yi fufufuru mu dabi mesrew emoja no na entimi enkoma eti awai utie mi a kopagerinas Kalik mesha ni bi anonom ebeboa ama emu untina emu asisi na emoja ni ntimi nya fusane enkoma no ebeboa ama emoja no ade fusane kama ama wuntini no ahodia bem ama enumpe na atoba ha ayemre na ase enudwe ayare eha no obo wono ma oso ade mu obo sena ne nsane pochechechechecheche mesrew enyama ne nyansa kope jerinas Kalik mishani bi enonom ebeboa asiesie wonkwamwa na abafom no ama ahodia bem ama ampa usori a wutimi se usori wo ahodia ni ani nkunidie mu eti awiei se wan pokura woni sa hawo na odofu bi o maame ana o papa bi ana onua bi wo sa hawo na mesrew di ho danse kire no se onkopa jerinas Kalik mishani bi enonom ebeboa me bia me ka me se usori na wonum kokwa no pa na wonum tia no pa hwehwe jerinas garlic ne akira kwan na nunum bi ebeboa ama nipadua no agina brane papa entina ho ema yare ne mansa ansa na wahwehwe aduro akira kwan mesrew kopa jerinas garlic mishani bi enonom ebeboa ama nipadua no atimi agina yie ede amaw afa wutie me na wo obi ada bia wutimi se wutini edwa wo saa pressure no kwa na ekosoro free chese kwa 130 135 140 145 kwa 150 mesrew wan hwia ekeka koso no ebetimi akofa ensem bebre ede abreni padua no ene 35 years 40 years 45 years mono wan hwia enudwe are no ebetimi aka wato ho etiment no enka se me de bia no mididi mi okay dabi mesrew wodi aduro no eye food supplement a bow asiesie nipadua no udidi no na wonnom ama nipadua no enkwamwa no atimi agina ye obi won ma make say wakọ hospital ama doctor aka chen say eye blood pressure no na etete no etininya mesrew kopabi no ma painkillers na wonnom no wan hwe so a ebetime nya nsunsuaso ewo nkwamwa ni bi so a chese wan hwe a ebeye asem kese ede amaw etimi so nonom jerinas Kalik mesha no ebeji wakaginamu ama niema bi a we expect woni padua no eniema etimi akoye ede amaw me se woda anadwo na se wohwinimu asisi wutimi se obi honum a chese oda wona no na enkromo chese obehwe ma eda yetoa no so ni fiofo nyina atese kai papa asemasi maami asemasi no wono na ada no mesrew eye amaman eye frames no na eye osa nom jerinas
calic mesha no ɛbɛboa ayi amaman no nyinaa afiri wotirinim ama wotirinim ada hɔ ɛnyɛ no nyinaa na ɛyɛ kookoo mesrɛw ebi wɔ hɔ nom a amaman no adɔle ne tiri no eti ɛberɛ a wɔnonom Jerinas calic mesha no ɛbɔ wasiesie etirinim ama amaman bi a ada mu no kyɛ sɛ ne nyinaa tumi afiri hɔ na wo so woda a wada na hɔ paa ɛnyɛ afei na wo ne wo kunu anaa wo yere da hɔ wokɔtu nkuro mu a kuro he bɛɛ nyinaa mesrɛw ɛyɛ kuro ɛna ɛwɔ etirinim eti sɛ kuro wɔ etiri mu a ɛyɛ nkuro mu na wobɛhwan wɔahwɛ abɛyɛ hetɔ mesrɛw wɔahwɛ adeɛ bɛkye no ɔwobɛsɔle akɔ adwuma no afei na wo dɔfo anaa wo yere ɔbɛda mesrɛw mɛnyɛ ma ntɔkwa mafie pɛ Jerinas calic mesha no bi ɛfɛ siesie wo ho na etire ne nkuro mu na wohwan no ne nyinaa bɛfiri hɔ no ɛna afei wobo nso a adwen no wobo no kyɛ sɛ wɔde adeɛ to nifa wɔde to bonkum no na ne wura fi ne ho wɔbɛtwa ne ho atwa ne ho na wɔkwan akasa tenten mesrɛw ɛyɛ retentive memory a wɔnom aduro no ɛbɛsiesie adwen no nkwamoa no a ɛwɔ mu no ama kyɛ sɛ saa haw no a ɛba no kyɛ sɛ wode biribi tua no ma na wura fi ho no ɛbɛyi saa haw no nyinaa afiri hɔnom ama asiesie adwen no mu ɛde ama wo afei nso so wobi hɔnom a n'ani wɔhwɛ adeɛ wɔ hu ne yie wɔsemani so ayɛ kusuu asɛ nsuo amuna mesrɛw nsuo mu no a ɛyɛ kuro ɛna aba w'ani no so mesrɛw wo site no nkɔyi a ɛyɛ Jerinas calic mesha no ɛna ɛbɛsiesie so ama ekuro bi aba so biara no ɛtumi afiri hɔnom ɛde ama wo ɛna afei nso so sɛ pressure na mekaeɛ no ɛtetew na da biara wuti no ɛdwaw a mesrɛw nom Jerinas calic mesha no ɛbɛboa ɛde wakagyinamu ama wo pressure no nyinaa aba nɔma ɛde ama wo wobi wɔ so a ne deɛ no wotumi sɛ ɛkɔ soro ɛna wobi wɔ so a ne deɛ no ɛkɔ low mesrɛw saafoɔ no nyinaa mobɛtumi anom ama sɛdeɛ ɔba adeɛ nyankopɔn si yɛ nipadua no sɛdeɛ ɔpressure no teɛ no aba pɛpɛɛpɛ ɛde ama wo eti awiai wotemi nka me sɛ yɛ wo maame wo papa wo dɔfo wo kunu ɛne wɔyare a kɔpɛ Jerinas calic mesha no bi ɛfama no yɛ namba no ɛyɛ 0241 81 46 77 0241 81 46 77 afei sɛ wo liver no ɛho atekyema a nom Jerinas calic mesha no wo sugar no ɛkɔ soro a ɛyɛ Jerinas calic mesha no sɛ diabetes no ɛna aba a ɛyɛ Jerinas calic mesha no ɛna ɛbɛtu n'ase ɛde ama wo sɛ afei nso so sɛ stroke no adwudware aba a ɛyɛ Jerinas calic mesha no ɛna ɛbɛdi wakagyinamu ama saa hawo nyinaa afiri hɔ ɛde ama wo afei vico no kopɛ bi no nom woyɛ bɛrima ɔbaa wotimi sɛ wosisi no ɛyɛ oya woyɛ bibi kakraa bi na agye wo hwim mesɛ woyɛ driver ni wotena sti anim a wosi fam no ayɛ asɛm de ama wo gye sɛ woyere bɛsɔɔ mu ansa na watumi asi fam mesrɛw kɔpɛ Jerinas vico no ɛno nom ɛbɛboa wo asiesie entiri no ɛne nompanim ɛde ama wo yɛduro no ɛyɛ kasɛɛ ne entiri mu adwuma eti ɛberɛ a pens no ɛfiri nipadua no mu wahoɔden na ɛgyina brane ɛde ama wɔ eti awiai woyɛ obi abɔ ne pens ɛhaw ɛkyekye wɔ a ɛyɛ Jerinas vico woyɛ obi nso so a rheumatism arthritis ɛtete wɔ ahotutuo yareɛ wotumi sɛ awɔ bɛbɛ yi woyɛ biribi kakraa bi kyɛ sɛ wɔgye ne ho a ɛnyɛ ne to ase ɛtwetwe no yɛsɛ biribi de sciatica kɔnom Jerinas vico no ɛberɛ a ɔnonom no ɛbɛsiesie o ama pensi no a kyɛ sɛ aka wato hɔ agye wabɔ soɔ no ɛbɛsiesie woyɛ tailani a ɛyɛ vico ɛna ɛbɛboa wo woyɛ masini a ɛyɛ vico ɛna ɛbɛboa wo ɛti kɔpɛ bi no nom mo a moyɛ adwumaden no deɛ moyɛ office work no a moatena se ama moto so no ɛkura bɛ mu no kɔpɛ Jerinas vico no bi ɛno nom afei deɛ ɛtwa toɔ no ɛyɛ herbal mesha no odi agorɔ mu no obi wɔ no ma saa bere mi ka sɛ wɔ dampɛm ne ho po kyɛkyɛkyɛkyɛkyɛ ɛyɛ Jerinas vico mesha no herbal mesha no ɛna ɛbɛdi wakagyinamu obi wɔ no ma n'akyi brɛmo no ne dompe no etutu no wayɛ boho aduane si n'anim a wɔntumi ni kyɛ sɛ wɔntumi ntumi nwe gye sɛ wɔkɔtwa bi vc kyɛn mesrɛw kɔpɛ Jerinas herbal mesha no ɛbɛdi wakagyinamu ama wati bi awe ama nneɛma nyinaa akɔ kama sɛ yɛ fever jaundice typhoid ne nyinaa ulcer
etu na se kra afei so enemu yare infections oba ne bema wakwati enemu yare a eye Jerinas herbal mesha no ene besiesie ama niam nyina akokama wo ye ba menstrual pain menstrual disorder etete ubu nsa ba ko na mienu na atwa eye Jerinas herbal mesha no ene ebebo adi wakagina mu nana mame number no bio me de manu besi no ba de ya aduma da sene no aduro no so oba Otec premises yan so a ubenya bi ato anom ama niam nyina bo number ne so mame bio number no eye 0241 814677 ya mame so amaye ono so na distribute enuoli nyina ukọ Kumasi Aboabo station hono ma ubusa say ya mame amaye bo a onsa ebeka no ono so number no eye 0538 Kumasi ya wa DVL hono na eho na ahye no ubibinti oba hono ma Bremai DVL hona udu hono ma Jerinas Herbal Center ona ahye kese no enyina ewo that's ye bro that's nana awia out of for Jerinas Herbal Center onum nupa ode abadwa so no eho da ubo no atie de aka eye wanamoni a obetuo no akopa bi ato se beye ebeboa wa akwani asa gudu nyina mu and awia Simple Plus the trusted brand. A very good afternoon to the workers and Adwumawura the Simple Plus himself. And now we are making for Simple Plus brand no e the amount. So mi adofo a wutie me say wo perform accessories sir. Enya say ye kan accessory bia na wo ko ginagina nkofo ya e twitwi truck yi o betwa de phone wo ko wura shop bia mu say wo ko perform accessory o ko ta de phone na emom o ko na ye Simple Plus de ni bidia top. Se wujina no na ye Simple Plus die ni bi dia to enti ka kire ne se o pe Simple Plus die ni bi o ka so ni bi aka kire ne se o mra Kumasi Adehyeman opposite Dr. Caesar abrosane ye wo ho no hwe Dr. Caesar hwe ni mu wo no o mra mefa bi na Simple Plus die no ye se wo pe phone charger ye ntwere ho Simple Plus amento Simple Plus phone chargers se wo pe iPhone die Android die Samsung de yam de mpo Simple Plus de no na ye papa so wo pe power banker to Simple Plus de ni bi o pe phone batteries to Simple Plus de ni bi so wo pe hands free earpiece Bluetooth earpiece neck Bluetooth any headset Simple Plus so wo de bra beje papa no Simple Plus de no eno na ye mo pe phone covers iPod any protectors phone accessory bi a wo hie bia no Brian chen yento kese na ye mau papa no se woni Kumasi ana wo akire a wo betumi ne yakasa na wonioma wo hia no waka akire yen ni package no atua ka ne de amane ho ba bia wo bia se wo be Kumasi ha yaso ye ne yemienu Kumasi Adehyeman opposite Dr. Caesar ena kajetia ujina Dubai getu animu a opposite ne hwe animu abrosane ye wo ho ne first floor ye wo so ye number ye 0244 590374 ena 0241 709636 we are digital herbal for yen ye di grow fine herbal tonic no aba na grow fine herbal tonic e ye dura e ye dupa uyo obi a wonum ato na wuntumi ne di a wado ni grow fine edura na jo a wuntumi na onsa ne onai tumi ye otitriti wo be sori anopa no aye week eya nunum grow fine oba wonsabuo munye ubro eduro we doctor wo yo ye no sese we yi ni di afiri ho e frɛ ne Dr. Menses unim die ntia na duro ne boa ma pa e me wo menstrual issues no wunya grow fine na no nom a e be correct no obi de atwa ne makora na e beba wa wo de be ba heavy e be yi afiri ho am na ba normal wa wo nso de ba no ya si twawo e be yi afiri ho am ho atɔ wa wo de ba 1 day 2 days na twa be nonum grow fine e ba tonic what is your card na mountain so a gina na tobi wo yare na wono mo e ma ho tɔ wontem ba bi eto nu obi anso kwa abenya bi wo ba Otec fia abenya grow fine atɔ your number is 0244 596532 0244 596532 and na Sasu Herbal Center yen ni akofa kubi herbal powder de aba bebe ya ma adofo aninye yeah e ma pe o enso ahwehwe na aka won
wo mo pe enti na se wuntumi enye na yo 2 minutes ya no agyaw ye busan sa de na wuja wontumi nka ozimumusa mo ba no kire se wontumi nka hu anim ase nanso oka ho asem kan wantie eno ne one ene so agyaw no ema no wo mo pewu ayoyo e na aka won enti ba mei ye hu aduro kotoku bi herbal powder ma oba ni nso hunu se won so wo pe na yo ha obi na aba kubi be ye free ho na wo betumi apem akọwanim pem kọwanim pem kọyanim wati ase kubi herbal powder yi se wunya kube nsuo na wunya kubi herbal powder bi na mese no mu a enije bebe fie ho wodie kube nsuo na nsuo de ana wodie kokko bi kura na wudi na wo segum kanum na wo no mu a eduro ni koni padua ni be ya ho adwuma enkoto chana fo eduro bi to makubi herbal powder mrem na bamu a wa be hu se wagina so bra Otec FM ha be hwehwa Asem Beba Dabi for office ubenya kubi herbal powder ni bi ato ko posa herbal Misty Eba ne Blazer rekwa umrum ubenya bi ato of Ata drug store we bu akwa Kofodia station ho Fodwo Heba wa Asante bekwai obo ase smart Eba ubenya bi ato no of Ata drug store ba ko e wo mfensi adankwa ame obe roma asore no ko ho ubenya bi ato ye number ye 0244 166602 and 0243 505775 Abapamo ye the biggest online shop onia ade biara wuhia na pesa oto no ahai na o download the app no a ubetumi ato free ko Play Store ana App Store na download the Abapamo so wo download the Abapamo na wura mu a ade bia wuhia na pesa oto no ya ahai na abenya bi uni phone na be download the app na number ne ye 059 338 6133 and 059 339 1848 obo akra yo ding so simple wa udwen ho na esan jai behwe na wunhu ni a won kampo yama abusun a wo mo de hye afiri mu no yakọ na de wa afiri mu no so yama no dem refadue akra on se yesi bibite gang inti edi pepa na Ghana ban ya sa gang ebetwemu we bibie nu a enkyere se gang semu nimu efiri se obi na behu no ene wo so wa hade a me kofre obi aba ana wo de twen it means say bibie di kan akoso on se wo mo no se wo timi wini me na me so me ko prepare the amusement me de aba be win wo enti de wo ye wie no afa no se me squad no kra no se ye ntimi a ye sa ko pe squad foforo e be ka ho se be ya se ne etie bia wo so ye be konka wo sa na etie efiri se on ka se wo bona mana ka se bia wo abo me ntimi de enya hwe ye ntokwa ne ye kon ye ntimetwa so sa nkrofo no da bi obeya se kwan bia so no ono so beye ne eche a wode no eni se hwe ni akofa abawo okunipa ne gina hoi ne ya na wo kɔ he wo ye bema wo kunu na wo gina ho na positive aba na nka anu wo so de asiani na nka wo man timi ni afrap soldier fo aba na anu wo de asiani ye wo gang no na nya gang ya wo ye ya tipato wo jan wo kɔ tina woni awu se wo bema ena se de patuo kikan hwo se bibi se ho a enipa hwede ne nkwa na we adwuma we mpo ena se we ye na mesome ye bia ndi se de se makwa aba onu abesi ma onu awoton ndi no mesuma maye na nya nka omo gu kageti a omo ton adekoro ene makora wo masala okwa ho de se nya nka omo gungu omo nyina ho ni nyina ye sa sebi nuboni ena kofa we nyina ba enipa ibetima no num nduboni saa ohune ne yonku nipa sebe ofa ne se ayi tafre bi na wotia ne so akoko kura wuku na ya na edin o wuku no hewa nim no obo na ni prepare saa bonze wokura sa owira awo na ja no modenti wuku na we wuku no anfa anya hwe wonwe wonfa anya hwe enfa so e wo so ne sei eno ani se makuno mesre aposifo efiri soro ho ebesi form obi bia so a obete yenka
na wahunu sɛ saa kwa wei abesco no edi saa nsɛmɔni wei no ɛne ne nkurɔfo mienu a ɛka ne ho a awura yi kɔgye fɔn a ɛno ho nso ɔkɔgye asotoro mienu asɛmiɛnsa no obi obehu omu bia na ɔmɔmɔden sɛ ɔbɛma yɛn nso so yɛ aso ateɛ wo de ɔma positive aso ntikora no a wo de osuru a yɛn ɔnka nkyerɛ yɛn bɛhu ne kwan yɛbɛfa so a yɛbɛkye akoa no na ɔyɛ kyene wi a afei ne yɛ sra ban sɛ ɔma mmara no ɛnyɛ adwuma kama koma ntom yɛ mu ate machini a na mabrɛ adesoa no emu edu sɛ mehwɛ benkum na mehwɛ nifa a hwan ne ɔgyefo a wɔbɛsoɛ me awurade agye sɛ wɔ nko a ɔbaakurani ne onuaba ɔnkama koma ntom yɛ mu ate ayɛ nyinaa yɛmfa gyidie nta akyiri na yɛnhwehwɛ Kwame Abesco de ne squad de ku mo de hye no dane sɛ boɔ koraa sɛ dɛy a yɛbɛnya no mate yɛda mo sɛ mo baayɛ good ɛne aduane wura a wo nso baabi nana bi na dupa no onuada sani ɛyɛ apebitɔ ɛyɛ nana bi go herbal mixture ɛne nana bi go herbal capsules sɛ aduro wei ɛyɛ nsuo a topa yɛ ne nso hyɛ ho enti wodi nsuo no bɛ memene topa yɛ no ɛyi nnam yadeɛ ɛfiri dipadua so oko Mr. Oben drugstore woni wadi biase Antiama drugstore woni wadi biase a ubenya na bi aduro bi ɛyi nnam yadeɛ ɛfiri dipadua so oko Mr. Herbal PF Costa Pharmacy Apidank Dani Herbal Fredimens ubenya bi Fodro Herbal Wasante bekwai omuton bi obefrɛ na bi ɛwɔ 059999253 obeje so Awurade fie Herbal Center Dr. Mankwada no ubekuma se kronum bosie Red Park a ɔwɔ hɔ ɔwɔ hawo tima ɔbɛmu aduru ɛbɛkɔ ɛnam yade ɛtetew ɔbɛmu aduru ɛbɛkɔ ɛtwerɛ yade ha omojabru so die taford nie ɔsɛdie sɛbe wayɛ mmerempɛmu sɛbe wo munya wo nso wo paawo wo ne Awurade fie Herbal Center Dr. Mankwa nhia na papa no ɔmoa wo ne number yɛ 0241093915 kwadwo reko Royal Enterprise okurasi ni aduro ɔde aba no reko Herbal mixture no aduro na aduro se wunya bi na se wonom na sisi yade brafo bi wo so nipadua ni nyina yie nti umansisi atwa koko ni pressure ni infection se tetew wuntri mu twetwe na waye mmerempemu a wunya reko Herbal mixture wawie mesi ba bi eto no bi akwa obenya bi empo adwo so aponchi achi twoba animu ho ma me bi ton bi ho Otec FM ha agya akọ ono nso ton bi ukurasi ni no number eye 0244470067 ena ya Bolivia Enterprise Future Life Smart Food no ayedi aba no ahodi no ahyemu matontwom ye wo vitamins minerals aduonum yensa amino acids dunko no omega 3 inulin selenium energy protein fiber ahyemu ma into onuada sani bra be kire wo yade mu kire ye yema waduane aduro wo Kumasi Sofo line alignment nhwe ani mu ha na fatu yade ase ye number ye 0246010150 onuama pon medi de Krobea nana Yaw Asante na me na medi dwumade ho chia me awiai as usual engine room jataba ono so hihye dwumade mi yade be so wote oba de chia me nka wote agya kwa me nka kwadwomo ono so de content time so nyankopon hira no wa wutie ye da wase eburu Awurade nyankopon moa ye nka ye ho e ma de panche Awurade e ya asome ne